enti bibia eye natural wo peso ya wo benya choco banana ana strawberry wo benya biato ya omega 3 6 and 9 calcium ni nyina eye ennuane no ya ahyemu ma se twom enti wonum bia eye apomodenko a enti ne etufo sa wo no mu a ya ma akwada ni bi nunum bi mu bobi sanse eno beboa ema ankwada wo mu nyini ene bra wo fifeyi bibia da aye kama SHS online aba amene ya wo for house wate eka hodo bia na wo for bo bra wo mama enya akwanya abekọ adantamu suku no ene ni nyina firi ho no mo ye nyina ni mu se akwanya ba ma wo so obekọ nto so suku eya adantamu de na de di nkan ya chobos trunk mattresses ahodo emu suku ntade obeto Monday wear Wednesday wear Friday wear outing ene ne keka ho bebre ense kan ene ne oma ahodo akeka neno na SHS online mu mpanyimfo kire se ne obeyi sa aka ne nyina de afiri ho no mo na de gba kwa na eti awofo nsunu mu ene se wabo sa neoma we nyina no awie no dropping ya wode abofra ne be kwa asa ba fie no eno kura nya asem keto a mpanyimfo atena sa adwene ho abeyi sa aka ne nyina de afiri ho no mo se ntine se wode SHS online na ba nti we na abofra ne tifie do hia ya fidie badwema na ya kire na de na neoma nyina konkan emfie nan anasem yensa ena mfinhia mienu achi obetena se atwere wasi nsohwe no ema nkunimdie mapa ebeba koba ne se ba bi opese otoa so obia no wotumi toa so manuoma konkan esan ya nimdefo ya wo kire mofana de wo sa kwan ne suonti ne ombeye bia no eye nkunimdie 0599022998 aya ahoma wo friend penifo bejo so kwajo rekon Royal Enterprise do krasi ne aduru na badwaman so sisiemu ha obekọ koko ho nsem pressure infection no sa so na siateka mema wa ye mre wo mpamu kwajo rekon Royal Enterprise brabe no momo heba mechani bi krasi ne aduru no nenyi sa ha oni nyina mfamfiri honom na asundwe mra esan se aduru ne papanti o man Ghana fa na nyina wato de apete baby abekọ bia won sa beka aduru ne bi tafo na wo se bramato disabrosan mu ubenya aduru ne bi atodani heba Fredimens Johnson sudru honom aban sabe nanim honom nsa beka Otec FM fia ha bi wo hanamo Time FM obo asetachima Free FM sanso na wudru Promise Heba no ewo irepa honom Porsak Epidank Mr Heba ni nyina ewo mbrom Sat Pharmacy no opatase wudru ho nsa beka Okrasini adru ni bi na won so abedi adanse enyuma na ebo asosene na ensema wudru no yakenkan dia mamosamfo of a John entry boss yakola bo wasonfonom no yeje mienu midin mami ajowa nyanta tando meni abrewaba Kofi Chumesi Afrika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi Asem nya ba ne senti ensama wodo a yaboabo no ya yatodin Asem Beba Dabi kase awiei adwada yemfa ensomwe na watwe ye na ebeto dwase na no memrenda no arahusem bi esi ewo kaswato butua sabre ya yekase enam so ema enipa enwotwe a enkwada mienu na eka ho wonu mu nyina atumi afiri mu ya afoforo bi de wo pra no mepra no ne yatse ne se wo de no de eni enya pa na ni nyina da ene se na no memrenda no Mercedes Benz Sprinter yi bi na ni registration number GW7455-18 ye ja wade a passenger fo agumu ya wade nani akiremu a wo free Madina eba besene ade akoka soa ena we jeep bi private jeep no so registration number 7673-W ano so de nani akiremu a wakokwan na so okoka soa wo binim de eba ye ya ekobo ani ama sabre de yate eni se enipa nwotwe ka so atobud na no memrenda wo mu nyina da efiri mu ankwada mienu kura na wo mo ka ho e ka ho bi miesoma ya ma ne boni je kwaku bi se won ko gina ho no wonto ye nkrade siye watwa mfonyiri di ache nsi na car bi a eno kasipa na private car enti osenkeni na otwi ye car ni de fa ho kakra kopem bebi a police for no omusi omobaria no ewo ye kodu ho mo no na etete enye asem kuma kra na akonhia esi amafo kufom ebi mu atwe omonkwa ebi mu so ya dikan asesa omo edeko ayaresabia na yekodu ho no adansefo ewo ho no a ye ni omo kire mu se omo de omufie ene ben bebi akonhia ni tirem pefe se no mo ho anapa no no mo se se ka bi tibretio tio omo se omo ni no mo hwe no na ka bi a eno jeep private car bi jeep a
ofi eye nkaudi nini akire eye kasoa bra odu ebebi a eye ECG for meters transformers akete ni ACC ewo in between so good any eye broadcast no pepe na pre eba reverse or highway ni so or bar reverse eno echi no eye sprinter bi nso no so afa nkofo ba 23 efi Madina wa bomma a odi omoba eye kasoa ono so na the same lane so a odi emika pa odi nini akire kasoa sprinter no du ho no o ye no hu bia enye okọ afase ya wọ́n ọmọ fi kàtọ́ náà ọmọ ká ní ho náà ọmọ bàdé sẹ́ kwani yẹ mìínú obi anam ní lane so nti lane baako ẹ̀yẹ náà jeep no ẹ̀yẹ kọ́ ẹ̀yẹ reverse wọn no ẹ̀nti sẹ́ sprinter no kọ́ ní nsa nífa so a wọ́n ọmọ di ní nsa nífa no káà no bẹ́kọ́ akọ bọ́ mu ọba ha si so a ọ̀dẹ káà no bẹ́kọ́ akọ fam jeep no nti ọ̀yẹrẹ ní hu bia ankowie aga ẹ̀yẹ nu ekyi no káà no n'anim ẹ̀kọ́ hwee ẹ̀yẹ jeep ní ntim ẹ̀yẹ ẹ̀kọ́ ní tail light hall mu no amunumu wa no edane eye sprinter no eko wiem papa ema abra adansifo ni kiremu a abra sprinter ni fi wiemu eba no na eye edom na omuwo mu no ebi ekwa edika abehwehwe fom dada enti car na eye sprinter no behwe omoso tanko fom yensa na car no behwe omoso ne de kana na amumu wa wona omuwo eye sprinter ni mu a omo de omo ndika behwe fom asana car no behwe omoso no omoso sanse car no edane dandane ntuno duduo na ne eprepra emuye dimpa na omutemu amunumu ho amo no miensa ene ewu wo ho mo omutwen ya sa ankabambofo beba bebo omo na omotumi atwetwe eye sprinter no omotumi yinkofo na aka no eje free mo eno so omo ya anyi amunumu ho no nkofo kata so ewu ka ho na abra mi du ho mo na mi ye hwese ka besisa nkofo no eprafo no di akọ no we ba no okọ adoba fo no bi se bi be ka so mutumi ye nkakra ebi o utumi hu se empty cup a nso omo support omo asamu de prafo no begu mu a omo mpene omo no mo etusu ko nti kia o ka bia ebe hu so o twemo na omo asese bidegu ebi ka na mefo ede ba ye no o hyenkani ni bo modi eyiye na ye wo ka ni musifom esesa eye eprafo ni bi ede ka ho kopie wo English amount from yefi eye English amount from na kopie mu wo eye mother and child ye do on and then one na ye di omo edi ka ko ho no eno so fobia nso ata nipa ba ko so ehwe ni nkwa e wo hospital wo mo ansana mi free ho enti se ka mo omo hwe omo nkwa ni nyina bomu a omo ye bako enwoche abusia rahosem ana no memreda esi ye e wo kaswato buta na tesi amani boni Jacob Kubi ade ehonsam abesum yin ye finfinfin mantam no mu kaswa ne atoaso ewo asante mantam yimu na se ne ye nyina yinim se ayaresa bia dwumadie no akoye bibi te se ahemfo kinye ebi di dabi achi enti wo ayaresa bia mu na oje ayarehwe na se kokodum pempenso bi se nneoma bi a wo se ye de hwe wo no bi ni ho ana apomudi adwumayefo mu ni mudi apem a na etwase yebo akire ede ba kesiem na yebetoa ayarehwe ne so na eno na aka hu bi ene bia ya na ambulance yi free ba de yankire nanso wo kire mu se mankranso ede ba abuwa kwanfinfini ho no mo baabi oyadefo bia yede na to ambulance mu ya yese yemfa ne mra konfa no chambra sabia mu okuma se kesiem ha na pomdi adwumayefo hwe no esanse ekwan no apro atete na pansa mu nti ka ni beduru finfini ho baabi a aka ene ejina so wow sa nyesa traffic na ache na ye ma ne kwan ekwan ne nanye ena ambulance na ba beka mu ayarefo ni damu a amanebo ne kire se ekakuma bi ankotoa na nanom wonsie do na womu apomudi adwumayefo abusuafo ne ne wo yare no yayi wo mu nyina gu kwan no ho ansa na ye twema excavator abetwe ambulance no de free ekwan a enye no mu ede yarefo no ato na kwantuo so hwe na wre ho a eye na eno ne ka ho bi ena timamufu a won potem ho bia ya ambulance no kwa kan no kire se akwan atete apansa mo potem ho ya de o maka ho asem a nanso na monto papa bia mfiri mu mai ene yen hwe ne asie eno no mo sese empanyufo ntu ho na mon ten enya sa de yahui ye betumi krampo hu de chensa wona wode wani kroti wawisi a won hene tia santem hunu de koso nyina no ye ne wo mobonkomo momayintie bi we ekwan we ye edifre abu akwa command so highway no highway sunya road ni we de aye
yarefo a yɛde ɔno no ato ambulance ma yɛ parent de na akɔ hospital teaching hospital hwɛ sɛ yɛyi na asi fam office car na yɛmuni ɛntimi ntunkɔ ade sɛ fɛ caterpillar na caterpillar no atima bɛpia ambulance na na asi kwan sɛ wɔkyiri na ɛna metwɛn fam sɛ ma meyɛ video na yɛ awerɛho sɛm papa Ashanti regional minister wɔn saka video yɛ yɛsrɛw tu ho anamo sɛ muntimi ngu na asfalt kora no wode mo mpa so na cars na ntimi mfa so na ɛhɔ no hospital sɛ ɛwɔ hɔ no nyinaa no emergency ba genome de ne ba yɛsrɛw nkotodwugufo wosi ade a wo yɛsrɛw ɛne a yɛtie yɛ ɔdansini a wɔhunu de siyɛ awerɛhɔ sɛm kɛseɛ sɛ obi yare ne abɔ akyire sɛ wɔmmra kɔmfa no kyea ba yasabea ha no mo na ambulance de ne ba esan kwan fonti abɛka na wani tua wuo pa no wodamu no wuo adwoa yankɔ na ne aya no ai abusia yɛkɔ esrem apoye mantam no emo upper east region na watwi awie yɛde abusia ɛhɔ nsansam no enyo yɛ fitina watwi a etwa mu na besi saa bre de ne garu nsam de yɛde abra mu a na ababa beto dwasa fitina no efiada ade ba besi ne memrenda so de bote no ne yɛsutu obi wa ha bete no ne abo obi tuo wa ha de kɔso wɔ hɔ no ma no na no efiada no anopa ne beto dwasa ma me baako ene ye wo demu an wo kra fie sɛ wo hia na danfo bi wɔ kwan ho na wɔne no edi enkomo kakra bi aba wo ye sɛ wo hia danfo kro no a wo si fom firi fie wa ne yɛte sɛ etuo bi akasa a enkrofo bi na ababa bɛbɔ ne tuo wabra wo ye sɛ wo kwa kohia na danfo no na efiada na nopa no anso wa wabra ku ma me wie ye no memre da anopa be no nsia bremu na ebeto dwa se kwan bi baby nduri ehon so no wonom akwa hu se ya atake obi ewo honom a ehon so no na nya sanketo akora na nka enokura nkonkodwa ya tetewa we kura de ba social media ne so kranche bi a nano membre da na nwumre be no nso wone ne nanfofo wo makwa akotra bia ba bia wo mo pe bibia no nom salam yate ya ne se enkrofo be mienu bia wo ma hyehye wo mo ho wo mo ato ahye ba bia no wo mo tibia wo mo nunum bi na kwakototutuo ema sabre ya ye kasa memre da na nwumre nso de salam no wo mo eku no ewo garu abrehosem na wo mo ku salam ye anajo be du mienu 11 du ba ko 11 mu ho no ene beto dwasa ma me ba ko nso no ya se ku no ewo binduri abusia na watwe wie ye nipa 9 ena wo mo ahwere wo mo nkwan ewo esirim apoye du na aposifo ede ababa beto dwa ekiremu ese emu awrehosem a ewom ewo memrenda ahomachidie ni mukura de wo mu ne sakracha ye ku no no ne dia wo monsa aka aya azimbi no wo mo hwehwemu na no July bosumi no emu kosansefo hini bia ye ku no yaya wasanwase ye kyeresa de babema ena memenda na jo ne die ne babema na nkrofo no ekoku no ne nyina mu no aposifo abalmane ede atu edwase maame na ye ku no yaya wo binduri no wo machi enipa du ya wo mobo aposifo wo binduri ho na sa maame na ye ku no no emu hwehwemu ahodoro no atumi akoso na afoforo ba miensa na ka maame huan die wo mo kyerɛ sɛ emu asam no fiti sɛ na no efiada sɔde ye bese ne memrenda so no afi na aposifo wo makeka wo mo keka nkuku ne wo kaka nyina da bomu na ye hu nipa bɔnefo a wo maba bɛhyɛ pomu a wo mo de ye man kwofo kafi mu na brese mu sɔde brese setel wo mo se ye bedi bɔne akunipa aposifo kyerɛ sɛ wo mbɛhwehwemu a na wo mo a wo mo de sɛ nya mrasɛm ya na watwa wie ye womatumi aku onipa be enan wo binduri ne garu ho no yatumi ama embra no atumi atwe sanfo nyina aso ni nyina mu no woma ba amane se sade womode ban ba ye se womo mpeso be so bi akura kodi a na atuo no womo nsesan no ebra ye se womo mfana no womo nsesan no ko sese komu yo ebeba ho ye to ansem ne so na ewiase sene mpanimfo kan ye no wosese nkrodo so a yentina fa akon yanim guase enti uwo baabi na wo pem so na mpem a na ne watu bata na batatuo mu na se wokɔ na nyankropɔ ya anya wadom na se ne oma nkoyi a
ɛhɔ na ade bɛda nnwom to meya aka kwantuom awo kurududundum meya aka kwantuom awo panyin yɛfrɛ no kwaku agye na kwaku agye yɛ akyem dan de hye na watena akyem dan abɔbra ni bia nneɔma ankɔ yi amfa ma no ɛno na ka ho bi no abɛhyɛ mfimfin mantam no mu asen nof yɛ ne koko ho kua ɛna wɔyɛ no mpɔtam hɔ no mo saa na naano ada mafra yi ɛtwerɛ bi si so hɔ wie ya wo mu dodoɔ na ɛkɔntoaso suku SHS no papa yi ɔno nso ne baba ko ka ho bi na wa pemsu bia sika hodoɔ a wo mode totɔ ho nneɔma no onya ɛno na wɔyɛ adwen sɛ ɛne wɔyɛ koko kuani enti biaye a wɔnom wɔ no obetwa asuo fum na wakɔ biaye bia yɛfrɛ hɔ no mo so dadiem yɛ no bɛn asen dansame na panyi koduru asuo fum ano no wɔmode subonto ane twade kɔ n'agya na bere a wɔkoduru hɔ no no amanebo ni kyerɛ mu sɛ esan sɛ subonto na ɛwɔ hɔ no yɛ ketewa nti ɛfa nipa ne nkakra ɔpanyi kyerɛ sɛ wɔpɛ ntem na ne ba atwa sɛ wɔkɔnto aso suku yi bie no sika wɔsɛ ne nsaka no oni na mmom ni kooko a wɔwɔ nti ɔkɔ no ne panyini bi a wɔ no ɛne to kooko ne de ma wɔm no akɔto kɛsɛ na ɔma ne sika kakra na sɛ kooko ne ba ɔbɛkari a na wɔte afirim enti sɛ subonto na yɛ magya ne de a ɔtwɛn a enye ye ɛne na wɔsɛ ɔno ankasa dan ne ho to nsuo ne mu na wɔtwa de kɔ nsuo ne gya na otumi ne kooko krakye ɛkɔtwetwe nkɔmɔ na ɛno na fofia nto ata ne wadware abamo ɔpanyini to nsuo no ɔpanyin kwakwa die wantimi andware antwa ankɔ agya ɛna nam so a sɛ bere kasa yi wato na nanom ɛwɔ nse do a ɛno akɔya wura hosɛm pa ne basuku obekuro nti wakɔdware nsuom ahwere ne nkwa na Asen North District Police Commander na ɛbɔ amane sɛ ansɛm mu ansɛntwerɛfo yɛ kan saa pɛpɛpɛ nete asɛm bi saa beduru manim omu no omomrantie ani kuro no mpanyifo nyina amamre ne amane ahodo esefata no wono mo aye wadwade nsuo no makoyi panyin ne mu di aba na no na police panyin kyerɛ sɛ omo hwe nipadua na ɛda hɔ no mo no a bibibia nkyerɛ sɛ nipa bonfo bi ne di na wuo anom de na betu nsuo no mu nti sɛne ye ba amane sɛ nsuo na wokoda mu so wodware no ana nam so ama na hwere ne nkwa no saa pepepe na tie na emom ne nyina mu wɔde amu na kopiem ɛwɔ St Francis Xavier Hospital and Penifo Epa Payam Yahu at the Cropote Namso, Emo Penico Koji, or Tuanananom, Ewon Siedo. Abusia ye jina we na ensama hodo aboabo no de bra muni nyinata ya de si ewa samfo fa John entry bosia kolabo na bedi atwe na nakwadwo apia enoba afia aboajewa eja sam kwame ageni boatin professor kokoto papilo kan ho bio no kro ya ne bebo ye chidom ma ensama hodo ni nyinata ya kenkan de ma mo asonfonom no eye mienu medin mame ajowa nyanta tando menin abrewaba Kofichu Messi. Yadi asi Asem Beba Dabi dwumadi etwaso. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Hey unia, Pavi ane plus mixture no. Malaria drona. Ane say nam sa. Wo beje di se me ne wife nyina ye tested positive. Aye no mbie no. Say eku malaria mo ne nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye hepa plus mixture no. Ene wodi we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plus mox no so etu malaria no gu. Malaria symptoms. Ete say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na Pavi ene plus mox mixture. Wanom no etutu malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie drone di pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacies na herba shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Hey, opanyi. Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na kire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic 6.
6 English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what boa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Eye adwuma ebeye wo nipadua mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na aboa no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Medofopa. Mepa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bei pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital ewo lab facility ai de hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia de sua homoa, bo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo prese wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentimi en say twa se wo ma wo ba de ne ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti abo mo ba nya abotre sua de senya ono ape. Etasumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam enke wo prospectus so. Te sesekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etasumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ehu hia ode besua de SHS online eye laptop computer internet opepa ye disua de na enkankan ahohyeso admission course sincere call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 na ma obani fa no ho nhyemu nneya na hwan kra no frɛ me sabria. Oh hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asem bambo e wo ho. Eya a wo gye amanfo ho nsem edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti se wo gye edin ne number bia ote ni a wo ye no ebia emfa kwa mu. Se wo company e ye kese anaketo ampo a
fa obuo ema afoforo kukuo mu asem ho register with Data Protection Commission of Ghana eyemra na ama omo asem a woje no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma www.dataprotection.org.gh na register anafe 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Adani Mubuhura Aye na Yankam Ise nyuma obia ni nyuma nyuma ne doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma wonwuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wode ama me wode afem ye wo so wodi a sene ya metumi atia to obrane mu hwidi pata ya sedi na dia che na dia so bi ebi nso wo mo so Otec 1029 FM ko ni kura na ehituo ma asekan enwonu tuturo nso omo papa mo da subusua ye woduma papa we die ne chense we kan say ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bidia ye tia mo profo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ye duma ni tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika ebe futu sema yo ne ya negrese ko mu gu enu ase nya sa no mo tie o mo ka se duma no mo ye no embra wo mu hu obi enu ase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo hu ti sa bre do hwiri ko bra odu obi a be ko no de baba be tena se a se de be ya on be sisi na bibi ato ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfa nya ko bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen akosi alare edi asem ene do abana na Krobea na bidwafo eni na tiefo nyina enim okay misam ne tete ene ne tentene se me ne oba bi na ahye ene hinsa bae oba no tu aba me dem ama ne mehwe ama no woi mitu abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years ezo costu kwa ya mami Otec 1029 FM gane ba ya o say akura ne nyema ba atimma ekọ abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mu busa ne say wo say akura ne nyewa ne ba me de na wo no ne papa wai o so nim ne papa no o so daya na o nyema ya o ye dai o so daya na o nyema ya ona na ne papa akura ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa mu busa no o ni asama obaka ana ne papa mu busa ne say onka person papa binka no mumua no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema we woni masamaka de beda onim ko ge mensa no kure ya sa ka frame of so ka zero say me yire no we ni berefo o ye ni berefo se ni brade ni brade sano ka cha why na ne o yire twem na sisia ono a wo ma mempna kokora no se wo ne wo yire twempna na onim o metime frɛ no wafon so se me ba na o sa frɛ me se me to duru a yire fa o ba brɛ no hwan kwabio me ansa no na ma to duru no sa de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de awie na ma ba fie se ka wo mminu no wo wo de wo kwa ho a wa ye o de awie wa ba kumase wa ba kuropon wa fa wo sere o so kwa no ato eme adura e de fa ba akoma no na me se minim hwe minim se na akọ kama nko kama no ma de
no o ma me wi no amfo ba foforo awafa bebre na ya no obisa o ka kire say todure de for ba bre na wo ya o kan de ne kire no ubisa ne de wo say o de kokọ ne ge ho one no han na enyini nye no ya nye message no ono anyini mpacha o yire wo mfie be sen mere o 35 years eno watete se one kodwomensa ena atwem mpacha wo de na ma wo gidi se ya mpase o yire ne kodwo oh say akura na to ho na ye wo me atede akoso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kire wo se akwara na wo wa wo ne nye wo say ya kwan ba ya bucha me wa fa ne ya madanche ne ya na ne papa ma wo ne ya madanche to o wo bucha ne say akwara na papa wa yi o so nim baby ne papa no o bucha ne say na wo no ho ne nya me ya o so so daia sesen o so daia sesen o so daia na o fa yefunu Asem Beba is over me. Hello. Good morning. Good morning. Pom to say Minya Bema. Boko. Minya Bema Ghana boko there. What part of wine? Oh, sister near landing abroad, sister near. The same on can't. I don't buy the asset. Would you bet? No more. And she can't about the Ghana. No one said to Yaka. Why? Oh, Blaunia Bani, landing a blockade. Sister near London also. And your man may say, and then your man, Panama, Papa, when you are human, what's that? Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Hello. Yeah, blah day. Oh, I there blah. Otec 1029 FM. Asem Beba Dabi. Oh, blah, I you. You my dear, my pa. Oh. Oh, Brazil, someone said, my you know, be a fanfare. Be a fanfare, and Jamma, my dear, my drama, said no, yeah, and won't. Ghana and Yaman Yambres are whooping like a crib now. You say, yeah, Obodio, opening. The Ghana and one night as you will be down with Yabamudio Kunkumu Roffo. Asem Beba Dabi. Bram Pancher, why? Young Fight someone say, I'm the son, Nanta Fraco, after you come with the Salama de Joa. Men, any now watching. Any now, then I'm a puncher, why? Papa. Ile
nyame ayeye enka wudin na wiai odoma nkoma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema wudin kronkron no arofo ne ade hye wiai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia enne yedwada enne ye da fofra atredia mpototrobo nsu kwame basa yiadom wasaye enne ye bosumidui ne da etoso aduonu nso emfimpinu ne aduonu enum ene yewi awiai yasra hia bio na nadai yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom na dwumadie na da biara dase animu hia wa afidie so aye ka kire mo se yede suade ebrekro na amu ne yede kire yen ho nso ade enu nti enawie ya ye hie nokre momma yense yen ho se ye ba besuade ebrekro na amu ne ye be kire yen ho nso ade ewa afidikasie iso na dwumadie se wo ba ye social media handles ne so a ye stream show no live wadaroma se wo baso na wo join ya eya hye ma wunianum nya de suane ya de kire dwumadie no bintie na wonya binso nhwe awia kro ya nso wadwen kire bia wo no wo de betum ewo ye comment section ho amaye se ye Facebook o se ye YouTube o hwehwe Otec 1029 FM se ye Facebook o se ye YouTube o hwehwe Otec 1029 FM na hwehwe na so huna wada meburu eya hye ma wunianum nya de suane ya de kire dwumadie no bintie ma wonom enya binso nhwe afi wo comment o de betum no akere baabi a wo a wutie yemfiri ana wo hweyen na wa like asan follow eno beboa da biara da ye behia wo afidikasie so se no ebebo wo nkaye ama wo nso atumi enya akwanya abejoin ye nyina ya ka bu mu asua de na ya san akere ye ho nso ade awia ye wo Be Love Radio for no se wo ko Spain mine mu a enemu a mo monitor show no all the way from Be Love so no ye chiachia mo bom abaso ene se wo ba United Kingdom mining so mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmac Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM Bruni Radio ena Sahara Radio onu nyina wo UK mining mu awiei onu mu abade mu abiebiem ye adwumadie ni twagu ena Kings Radio ene ni TV o Paris France ye wo Dache Hima Radio so wo Denmark ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America Bridgman mu awia wonu nyina nso abade mu abiemu a onu mu tie dwumadie na wo san so ehwe ye medi de Krobea nana Yaw Asante awiai oji amanie ena wiai apesemaka nananie ena de Krobea chata meni wasa hia bio ewo afidikasie so a ye ba besom awia mabedwafo wa ha obade achiame wa ha eja kwame enso wa ha na jataba wa ha abrewaba kofitwuma sinso wa ha sa nso na kwadwomo ono nso taachire bi na wo boa se enawie ye de dwumadie eba besom na aboafo ne achitafo a monso mota yachi na mo sponsor ye dwumadie nyina no Nyankopon hira mo nyam kese ontre mu nyuma mu se da ne da ye hia se yia monso betumi afa ye hoka na yetumi aba besom Oba de achiame awiei akwaba ya eja akra ohote sei Nyankopon adom ho ye pa na so adom krona enenso de ache yen bio enne ye dwada awiei yema etiefo nyina afiri hyiapa kire se enkakra ade no se ne ayo ne de ye wema wie yeko enti ye di kan kreti awareness ni sei de tumwa na no aboa ama amanfo nso ada won ho so kire se ahotoso ne bema eja kwa me wo ho na me wo ho pa enen so ye dwada ode yakọ esan de yaba sebe ye wo onomu a ye nyina di nkra se ye kọ edwada ye be se hia obi wo hodo mu asabri won kan ye ho Nyankopon fa ne kra nsie yie na se wo de ye wo kan ye hu bi na ye nyina ye hia wa ne ye bo nkoma na waka ye ho me san de aseda me Nyankopon ena wiei adofo ma bedwafo no ate won ka no awiei ye hia na ene dei ye ba besom ene ensam wo ho enkomo wo ho ye bedi na ade ba ko a ene wie me pesa wo hye ne nso na wo de tu trim
ɛwɔ newiase abrabɔ a yɛbɔ no ɛne sɛ abrabɔ nyinaa ɛne wanamontuo wogyina hɔ a wogyina hɔ yi wote hɔ a wote hɔ yi sɛ woantu anammɔn na si w'ani so sɛ wopɛ sɛ wofiri biayɛ a wowɔ wofie wodɛm hɔ na wokɔ baabi a wotena hɔ a magya kibia nsi sɛ bɛtransporto afiri wodɛm hɔ ɛde wakɔ baabi a pɛ sɛ ɔkɔ no daabi ɛgyina wanamontuo ɔdwomtoni bi bɔ ɔnwom bi wɔse ewiase sɛ wowɔ sidi apem na sɛ woyi so kaprɛba a yɛmfrɛ no apem bio saa na wayɛ wadwen sɛ mepɛ sɛ meduru baabi saa baabi korɔ no wotena faako na wode wo nsa ɛhyɛ wo damirifa mu a sɛ wote hɔ a no no o baabi a woteɛ no ɛhɔ a na wobɛtena o enti ɔdwomtoni baako nso saa kae sɛ anamontuo ɛwɔ wiase wabrabɔ no ne nyinasoɔ ɛne saa deɛ no ɛnɛ ɛnyinasoɔ bɛn na wankasa wayɛ wadwen sɛ wopɛ wɔ abrabɔ yi mu wode ahyɛ wo tirim sɛ nka meyɛ sikani a nka mepɛ ɛnɛ ɛkɔm de me sɛ nka menya saa aduane wei dii a ɛnka mepɛ wowo hyɛ dɛm wan na ɛnkɔtɔ saa aduane ne mfa mmerɛ wo sɛ wohyɛ hɔ a ne sɛ ɛkɔm de wɔ na akun adwuma wei sɛ nka menyayɛ a ɛnka meyɛ o sɛsɛ yɛ a menni adwuma yɛyi wo nso hyɛ dɛm o ɛna hiri baba uti na wode bɔ fam kanche na wo kanche sɛ wo hyɛ hɔ a no ɛgyina wanamontuo adeɛ wei a ɛkɔ so wɔ ma wadeɛ mu die sɛ nka menyayɛ a ɛnka asesɛ firi ne bɔne no aba abɛyɛ ne papa deɛ me kunu yei deɛ me yere yei deɛ me mpena yei anamɔ bɛn no watu afa ho sɛ ɛbɛyɛ yio sɛ ɛnyɛ yio ɛne wanamontuo ɛnɛ ɛntena woto so tu anamɔ aboa yɛfrɛ na aku ɛkɔm di no ɛne awokɔ no ma akuro mu a ako na ne ho kyere ne ako ayɛ mmerɛ ɛna ɔda hɔ na wei na aboa yɛfrɛ no patuo osidua bi so no wɔhwɛ ako sɛneɛ ako ɛyɛ no na ɛyɛ na homete ɛna ɔsi ako yi bɛyɛ na wɔtwenie da bia woda ha ɛna wusu ɛkɔm dimio na da woda hɔ yi wobɛnya aduane adi wɔse mepɛ sɛ nka mekɔ edua yi a esi akyire hɔ yi papa asomasi ɛne maame asomasi ɔmo hyeɛ ne so sɛ adua kakraka yi a aso yi a ɛno na nkɔdie yi ɛno bi na nkampɛsɛ mi die nanso meti ha yi mehu ne sɛ wodi firi ha ɛkɔ saa hyeɛ ne so no emu twe enti ɛnya deɛ a metumi akɔ wɔse adidibea mpanini se ne kwan nwa ɛna woda ha ɛnya biribi di yiyi ho ano wɔse ɛkwan ne wa me nso koraa ne kɔma de me ama mayɛ mmerɛ na patuo gyina hɔ patuo hwɛ ɔno ara ne nua nomaa te sɛ aku na aku da hɔ a ma sɛbe kɔm aku na asɛm koropɛ no wɔka kyerɛ aku no wɔse akɔi wɔse ye wɔse bɔn ho so na sɔre panyinam na akoda hɔ ɔse akoi ɔse ye ɔse mese sɔre na akɔ asɔre agyina hɔ ɔsɔre gyina hɔ no abɔ na tabu ni mu te sɛ deɛ nipa ɛbɔ ne nsam yi na ɔde ama no ɔse ako wayɛ adeɛ afei deɛ tɔ so mmienu ahayi a woteɛ ahayi a woda yi ahayi a mabɛma wasɔre agyina yi ontumi nyina ha na womfiti prɛko pɛ na wonnuru saa hyeɛ na aduaba ne susuo no wonim saa ɔse an ɛna wonim sɛ ɛnya deɛ sɛ wobɛsoma obi wɔ saa ho paa brɛ wei mu a saa nipa korɔ no bɛkɔ akɔfa abusua aduane de abrɛ no agya na abusua wo wonim saa wɔse an ɔse abrabɔ no ɛne waa enti ako sɛ wonwu na wobɛnya nkwa na wobɛtumi atena asase yi so bi ameɛ nyinaa yɛabɔ mfrɛma wɔ wie mu a tuunan kyerɛ sɛ wobɛtumi atuunan apem ɛna wode aduru saa hyeɛ ne so na sɛ wotuunan baako a anamɔ na aka ne nya apem bio ɔka saa asɛm wei de kyerɛ ako no ɛhyɛ akɔ nkuran akɔ di nkan tu baako ɔso wobɛtumi toa so kɔ na akɔ tumienu wobɛtumi
to asokɔ na ekɔto miɛnsa ekɔtutu ya ti n'ani no na ɔnte ubetumi to asokɔ bio na kyesɛ waduru akyiri wɔhwɛ aka akra bi na otumi aduru baabi asa aduaba ni se no ɔde ubetumi to asokɔ no sound no ɔmaane hyɛ ne trim de hyɛ ne ho sɛ patrio da so ka ubetumi to asokɔ na ringe wɔ nasom ene de wo ye no ya wa pa ho aba no sɔre wate sɔre me kasa kyerɛ wa sɔre adwuma no sɛ wo de me fere we die sɛne obi kwa woda ne ka mu mimi ni ka yi bi mɛyɛ dɛn ma yɛ sɛ adwuma no ubetumi sɔre bɔn ho panyinam eniome yɛ amanfoɔ gye yesi sɛ wonni ready cash a wokɔkora ayɛ ma watumi adi nkan akɔ ne nipa no akɔ kasa da bio me fere me koi wamfa amame a ubetumi there is no harm in trying sorry to anamon na wutu anamon baako a wanamon ne so ate ma wode baabi akeka kuro yi de ade ne gua na egu ade achi ade asai mi yiri jame ade achi ade asai mi kuru jame anamon bɛn na watuo papa yi me kwa akɔka kyerɛ ni waka sɔre bɔn ho panyinam na wobetumi enti saa wobetumi no ringe wo ekwa asum kakran e man kuduru baabi aduaba ni se no obone homoden etui kosi duane so di bi sane wo pe titi bi ka ho de baabia ya wote no obaye ene okogina apatuo dua na se no se aboa apatuo osi ye osi wuye minua sore na wo betumi ya wo ka ye de to masum no eno ne ringi wo masum wa kosi se me koduru aduaba na se a me de ate biaba ene enna ho ene entena woto so ene enyina faako ene mema bibi nchechero ene memfa nioma bi nyiyi wo ho ano ade no se beye ya se obetumi a survive na segina so nko ade a ubetumi sore bon ho panyinam you can do it na se utu anamo baako na ya anamo wapem ene se utu a baako na watuo no esote yere hutu da edane se boose de kura no a ubeduru ho na uduru ho nso a ubehunu kwane ya befa so a obetwa awie Krobea masemo a mepese me de somo wonie oba de achia me agra nipa mfemu aba ya na nyame ase na ye nchia yetiefu nyina agra ewiase a yewe wobra yenkuntabu ti wobra mu nkunta dise wo bu nkonta ewo wabra bomu a wo sha ase free baabi a wo free ne baabi a wabedru na wo bu nkonta na se da bia wo te se ne a wo te no a enye na akọ wachi nso enye e wo se wo kọ wanim na wanim no nso a obekọ no so eje se utu anamon ansa na wakọ wanim se ne a wo kano no efise se wo da yeso ebebam anaase wani so ade hunu bebamu a na je se watu anamon mfa ensi wani so se daachi meyese na wo te faako daachi na wo kan ntoa wodem ho waje se wo na akọhwehwe na kira kwan nti wodasani a utie ye sabre se wo bibi esi wani so se mpese meyese ye to anamon na mpo ye mompa ye emasika ntete ngudem ye mompa ye ema aduane emfiri esoro emegudem na emom ye bompa ye etu ho anamon ansa na ye mpa ebo no abam nti wo a wo bompa ye wo a wo di bibi esi wani so wo a wo susu se biribi pa bi wo wanimu a daache onsabe ka no hyase etu ho anamon na mentena tenase na wo tena hɔ a entimi embem na otu anamon de a ebebem akora we na mede ka wo de no medase eburu awia yi nana boadu ewo United States of America nana mehu se wa join ye live ewo YouTube ne so yankopon hirawo na onye okese osi mabusua mu Otec anyanyam bia mo hotesei adom no ye ho den odenenso asan fam ye na Mustafa Said o obrami abusua kuruwa osi akra ya Krobea Asante ene ubetumi sore keka ho ewu nipa na montuo mu asem a waken adesua nko a yankopon hira no onye mo kese na wontutu oni abedwafo nyina anka ye nso anamo emfansie na wi Miss B
mahu se onso waba homa ne so nyankopon hyira wo osena na ya Krobea Asante yi menso me wa habi ya menso me hwede ye koso nyankopon hyira wo ben mfansi sewia ena ose akra Krobea okunkon NC atwema wa biaja south na wia wo so wachi awo matie buru mejene so Filipo kwa America sem ena ose akra ya Krobea Asante ye na ruade nyankopon yase ode nenso asan femiyen na me ne me ba frempon manso echa filers me maame Auntie Mary jenisofo nana yenso ye de aseda me nyankopon pa matie buru amanko abostive no se akra Krobea ma hebru awiei me chia wo no wabedwafo na akra Krobea se wo hwa akabe yese na wotwe na yekọ bronyamu anu no 25 areho semunso ewom ne se enye ye nyina na yebewura mu a yebehunu bi eye no kre say ye kra weekends isi ye kwa abai nya na akwanhia bi kosi ya 207 o kire se esamasoto kire se bunkam munimuni afaso a ama nipa ewuo na ano memne danya asam ketwa enti sa na wiase ne te da bia hweye ni ahobambo eno ne be me bru Rashida Mohammed osi akra ya Krobea Asante onu abedwafo mo hote se nyankopon ya doma me ye ho odin pa ene Francis Ajay eno osi akra Krobea ye beginning of a new week akra ye mfa seda meruade nyankopon ye nsire nhyira mfa ma no abedwafo ene wo ba kagetia Fanat Plus Enterprise ene Patricia's Kitchener na Krobea kagetia fo ye mfa mu ni agro ye da se na naba afri fa no osi akra ma na wi asuofi asama news atefo yensu nie ye new week edition ya ye krado ya baha ye ba besua de na wi na ya kire ye ho so ade ogoro mensa nsu nie no se akra kwa beburu wi yensu ye wa ha yenso ye tie na akra ye san so hwew Richard Fosu eno se akra mi wo UK London na wi minsu mi tie yankopon nya okese George na frifa and was good morning uncle onu abedwafo mo to say and the United States of America Bronx New York City and amenso me wa menso me hwawe yankopon hira no abedwafo na ontutu muanamo enso mfansie mo piafo awie yadofo ye ba besom adwada dura bia sebe ye bol be wiase a ya bowa mabre ya bowa mesu ya bowa ma haw ya bowa ma amaninya se to de bia nyankopon opese odi wudru biaye bia eye mapon matna bia wunim ya otumidi nkan ma wo fa ejahihie bi mu enti to de bia wa wuhunu ho se ade we de ba bia adure ni da so asa sa bra bia no biaye no na ogina so ehye ne ho animonyam enioma tumi sei enioma tumi sei kra wo ye ho hwie nye ye asei kra nanso saa de no asei ni mu no ogina so etumi saa pagya wo prekope ebi wo wa wo de wonam saa hyehyɛ ni nyina mu no na opam nipa bi afiri wo ho ansana ode wakugina baabi entu de ayenhwɛ nipa betumi akwa ahokyirem ofre na damfo obeye me se they say bi kra mu ya yede obwa wa wunia obefre no wanhwe ya woti ba bi twitwa bi ne gese chele obeka kire so odokra da so re woni di ye enti saa no uhunu se wei onia nipa mame wei onia nipa mame eduru bre no a uduru saa bre no a biaye no a obehunu kwan ya abefa so abetutu anamo nanka onum di omunim se wawu awie ayeka baabi akwa na duru di watofo mpo nyame atua ne ka saa nim guase ni mu no onhye ne ho anim onyam enne ewo wo nso abrabom awuraba akwa aba eba cho ma jesu ohote sei nyame adumu ya no aba wadim ate enne awuraba atia donkobi ene wo manim ha na se ohwe awura no a sebe okura hofe ohwe form a ekita awura yi a ono nso wosisi fia ne bi nanso se wohwe nioma bi wo ne ho a utumi hu se sebe
nneɛma bi nkɔ yie ho kyerɛ wɔn nya agulo dada me ho kyerɛ me paa ho kyerɛ wɔ hɔ wa ho kyerɛ me ho kyerɛ me paa tumi ho kyerɛ wɔ deɛ ho me ba kyerɛ me ho kyerɛ me wa awale amakom ene be ma na wo ɛna ɛhɔ na ho kyerɛ ne wɔ ɛhɔ na ho kyerɛ ne wɔ ti awadeɛ na ayɛ osei me ba twan nye sei na woteɛ nye pa kyerɛ me ba kura me de me wedding pictures ni bi kura ba monye bi mame be pese me hunu bibi me pe bibi nso ahwɛ nti na me busa course abiaye no enye sei na woteɛ me ba kyerɛ da bi awadeɛ nti no ayɛ sei wa wo say me ba kyerɛ me di kan wo ba ko dada ba me ne be ma we de ya wo me ensa na sa me bo no minister no me wo ne nkura blem no ne mimi di na chi na ahwe na nti no wo ka so ma me ne me kura wonim de owo ya ansa na wo be ware be ma we no ande ne mimi di na chi na ahwe no a ne neti he to onim kura so ma me mpo ne me picture we ye wa e ba chan ye me woni e ba chan ye me apa fato amati fo enhwe bi atiefo mohu de na me busa no se ohwe efonyiri wo twa ibe mfie se ni mfa nsa wo ware ye be twa be 11 to 12 years ni be 11 years be 11 years ni se wote ho mi twa ansa na me wo me ba se we ya awade mu photo eno apɛ na me pe se wote ho na wo fa sa mfonyiri we na wo hwɛ na wo hwɛ wo hu sesei wa hwehwɛ mu a na me ra ho pa na ra ho se mi hu mi pictures bi sei na me hwɛ na me ra ho de na ma ore ho na me ra ho kyerɛ sɛ me hwɛ de wi ana me sitie pa be ma ni hu mi a de wi ana me form ne ma ho ofesiti o dim ni ka be ya me ho ade a ene wo ye mi sei na me ra ho na ra ho na me ra ho pa unse sesei a wo so ate o me so ate pa wagija yaka so bi agija a wote ase obo ane mame sene na wote no ase bua no mame obo enioma nkoyie ba chan obo ane mame se ka se obi agija na ejina ho no mo ma obi a wa free tibia bi a na owo mu dada na wokọ tibia bi mu ama wo hunu a obi a wo hunu nim no dada bia huna obehun se eniyama bi asesa ekọ ne boni mu enye ne papa mu nse da bi enipa we wagija na kire se wa free tibia bi mu a na ye papa esene tibia bi a sisia no wo mu no ohun sasa bi na sisia ato e ba chai mu pa ye frau say chami di Juliet Kunadu Juliet ufiri he na ba ha ba chomi free father ho na ate enso ba cha wana meti ho anso na ufiri da bi ye free mi free oboase he oboase akokere nti aware na du ufiri akokere ba faade ba chomi ma me be wo ne manyina wotafo nti yenyini wotafo na yetuko meduma me ma me fie o meduma na yetuko ti yetuko honim na me di hu ablante no de oware we e ba chan okay enti awiai ma bitumi fa de ese no krawi pa honam a ne kura no oye ma ya na wo ho wonwi ni bia hwe ne nsa ho a na enso enei abane saa no ya na areho okay adwuma be na sese wo yo ye spaghetti indomie ewo efia mitmani mu na me ye no nso na nsen skani nyina akora akwafa mama ba busu mi ni de menye enti sese a wo ye dey sese de menye hwe onye hwe e ba cha onne be me ya wo de na ba ha ya wo sei chamina wo miensa enti wo manyina e wo wiase ye nan okay ene Julie asem ben shawasem nase
ɛna ɛde waba me ne ma bedwafoɔ ne matiefoɔ nyinaa anim hyɛaseɛ na yɛnte aseɛ yie epamacho ene dia asɛm ɛde ma bɛ nyinaa ne sɛ me ne bɛ ma na wale no mintumi nto aso bi enti o mesum me ɛna o sum me nso a efia meti mo ne nua panyi na ebu o musiye enti na onua no wɔ ne part ene yeso ye wɔ ye part onua ne itu no wɔde ɔno ne part hɔ na ma han enti ɔno ne part na me ne ma no wɔ mu no awale mi mpebiem enso so ne dan ni mu na metena ahwɛ nkora no no wo mesum me kyerɛkyerɛ wase mu wɔn ka hwee di asɛm na de waba ha hyɛ wasɛm na se na kyerɛkyerɛ mu ne yɛnte aseɛ asɛm na de ma ba ha ne sɛ me ne bɛ ma na wɔ Ghana ha ɛna mfie 4 years atwam 4 years ne bɛ 5 months mu no 2 tobo on hyɛaseɛ hyɛaseɛ wote medoma ti medoma na bɛ ma abɛhu meboa to aso firi hɔ enti obɛhu me no to aso firi hɔ me ba cho ye ko eyie bra bi anu wo ye ntam ho wuye enti na damfo nso ne bra anu enti ye ko eyie wo ase akuropon na mbi ko hu no enti mi hu na ase wo ni mi didi nkomo wo fon so a ti mi tie ni nkomodie no a na minim se wo ye ni be ma bi a obeboa me enti wo frɛ me ma me ba no wo do ma hinkuru e ma me ba ho me ba on komodidie no bisa me se mete he na me so me wo me maame mo ho me ne maame mo nete ana o si na ni gye me ho na obese oba kumase a ono wo nti kumase ba oba ho betoto ne ma koye nkrofo adwuma e wodo ma ho enti obe han dan ama matenem se ne ebe ya oba obi a obeba me nchi abenya ba bia ada na me simpi ti ba cho mi hu no ya ban se ekeka ko be afi ama na wo ye so be ye me ho ade na mpobo maame mama ne na maame so na asempa ti wo be fie nyina nti ye ho ade ni mu no ebe ka ye shade ti a ebe ka be bosome na oyiyi suban ni suban bi adi nti on me ye ma dwen se nka wale no me nwale bi me ka kire maame se da bi niema a wo ye kire me ne de me nware ni hu ni ye na ase maame sra mi se o enye bibia na awale de saa de wi on tesa eye bibi na aba ti wo sle maame mu na ni maase na ono nso so ache ne card ne niema nyina awie ti maame mu na ni maase ti me maame kan ya na me te ase na me pene ye ti me ne be ma no wale wie ye mu no na asetena mu se me wo kumase ya na ono no wodoma mimi ese me ba no ho wodoma ho na so da bi mentina kumase e wo ma na me ma ba ho e wo ma nso ana ono na ba ha eno kura na me ne na asetena mu no se ne enka wo si wo kunu ho oyire no na me hu ne sa mo ware foforo na no foforo ni mo no ti time bia me kwa ne ho a e na ase mitimi hu se se ne be ma esi hwe oba wale minya ba se me ba ha na minya ne sa tia na menene kan ya ba menene kan so a wo mpene se me ba ho na me si yo nti me de me wo kumase a na ma ba mu ye de ba wo miensa ti ye de wo miensa no wo tu kwan be ba che wo betu kwan me ne nkora ni nyina akoja na kra ye na makra ma na nani ba no so na ne fun obi ayi na ade e be chen so ama nako na me fun na me dane ma no me dane me fun ma no na wode kwa nti wode kwa mu na me nkura fun a obefre bisa so akodu ti wo frɛ onuamo na onuamo frɛ me ka je mso akodu na mso ye da nyame ase ti ya wo ha on de okodu he woko country bay ba to ko Berlin Berlin nti ba to okodu ye no na oye se na ye yi satam na we na ba no covid no covid na ba ni nti o se ye quarantine wo mo nti ye bie wo mo to mo kodru be 1 month na wo start ye dwuma ti na sa month nim o send 8 million the next month that time na say emunya den se ne nti ba cho free 6 months wo ko na bi be 3 months na maintenance nti ene ma me de kwato ya sof maame ani ma sof maame nso so obompa ya
ohunu bibi a kyerɛ sɛ bi a bɛɛma no wɔ ɔya obi mu ana sɛ bibi asi ana ntu de mi nya abotre mɛte ne nka ene wo ma na me frɛ na mete ne nka mete ne nka na ɔse ne fon ensem bebile na me de me see you timba che free ho ni mo no so obere usika busumi we ya just about 4 months so what the sika every bele hoba bosobe ba ko a just about bosobe na yachi sika nso nye sika ba as sika kesi bi a wo betimi dia ye business bi odi aba ya 1000 timene ne ka se aha no ye se ha ho kyele no nte se ne wo kwa first no na ye se nso awokọ ye no nkura no hu bibia baba begu me so enti ska no nka de be ya busumi bia no pe bibre me na sa wo de babusumi we na wo utuma kodubus na ma me so me ho kyere me ka enya nasem sa na mi hu no wo kọ ye me kwaje nkrofo fosu tom na ya me ka tafudio mo twetwe me maame a na maame atwia me kofa nso maade ton yi rice water nyina me yeswa e de ton echini mantem amete enam so wantene na ni hweye ntinu still na aho kire to da nkura school ankura akokura to da kantin kura jese me kwosire school mu ho e me bi a week ni nyina o ma kwokire se me kwachi na ba na bi akakra me menya no me ba ni em de be ya ma nkura na di wo fiade achi a o munya nko school tina wa se me kwasere nkura ne nso ya nkura bi a wo kaso mo ntena fie a o mo mpene ti ama ho kire na odi aho kire begu me su bebire me fra me ma me mo na me fra me nua mo de bia o mo na me de ha ne to o mo so na o pesca free o mo ho pesca free o mo na nse kwa nso kunu wa buruchire na nse ya me ba ha bosu mi di asem betu mo ni me kwa be nyina ro we fe nyina ye ma me kwa bia wo no a ti me so metena ha de wi a me si keka kwonu me ntumi ahwe ya metena na wo ne wudi nkomo bia nso etoda wo ne wudi nkoma na ade sesa ne ma kwa ma me mo na me de me mfanya asem sesa ne ma kwa ma me mo ba fe de me so me se awale me ntumi bi tobo enti ode ses ka ne brew na wo ye rice water nom ne na de ade e de nante no na ye den ho na no akaduru me ba cho ses ka no what skano kura de onu ni sika de beba no skano beba na ka wo de no skano kura nsutwia kira se mi tu eji se mi ko fili nkrofo ne ma rice water mi ye na mi ko fili sister bi wo ma mponte me de ne ka kura be sinne na mi ko fili ne ma no na ma ye na me de akwa achi ma na ye ono nso ye site enti wo mo ntono se ne wu benya mfasubum aka se bia mi nya bia ma nkura ko school anya bi asa de aye aduane ama nkura di ti me tonso a wasam de ni sika koma no na masa akwa akwaji bi me hwa na no ne mwa me ane magyae na ma ye wei saa na me se be ma ne mwa me nti no me ye bibia me hunu so ne miti na de bia ho kire na nti wo de 1000 na eba e na o ka kire de sika de mwa maka dada maka wo mfi ena anwa nkura yi ma akwan yo mu bebi school na me frɛ no srɛ ni sa me srɛ no esei nkura na bi school o mo kɔ ma nim bia so mu to books o kɔ ye unto books da o kɔ bro 4 years unto nkura ni hu books da unto hwe o kɔ ye ska wo de ablɛ me ye ska kɛse ya ye 15 million eno no o mo kɔ ma nim sei ena ade ma me sa me fa to books chesa me di books nso on beto kora buru 15 million me di to say books na dia nso na nkora ni bedie entra ese wo say textbooks me koto bia me enu bi ma nkora no na me de dia ka ato me ho aye adwuma dia ka me de beto me ho akura aye adwuma ma nkora ko school bo so me no bo so me ni duru asa wo de foforo be ba nso so ma o mo ba be bia school se ma ka na nu mu nsem nyina asere no se nkora di school bag nyina akora tete mesra no on first camera na me go to school bag any textbooks e ma nkora be sinne o fra be ma na se wo shawo se ochina mesen this kama wa ochina ni be du be fre na on fa fon no wo hwa na wo fre no e ha no wakate no o fra no wakate no
nkura nto books de bia mpanifo ni mienu madam fo frɛ me wo mo tell books ho me so yesi ameti we indomie ami ye ska yi nyina ahye na me simpa achom ni baba bedam nkura bia school bro boso me books kura nkura ni bi. Okay, Julimien Shadie bi. Akwantuo mu asem ya na ye kanu de wonim. Waka kire wo se ebia Germany Berlin ho na awowodo. Se Berlin na wo Germany. Ho na awowodo. Ne ho kire no bi oyare da ho bi. Wakonya posi asem wa me ache na tum bi ana se die nti pa pote. Se kru ne yire de mu bedi nkomode nkomo na ya no ne di. Wonka bibia san kire me da. Wakwa de bia me frɛ na time obe frɛ adwuma ba na me frɛ na me bisa no ohonye wosen adwuma mbɔkɔ ai to da kora me frɛ na me nya na oba na me frɛ oswo we na ya mpontem sɛ wakwa me nim da obeka se bia busumi we man kwa adwuma na asese enti me nim de enti a wo yi ska bra ne ma ɛyɛ ne den di entia wa wo hwɛ ye di entia Epa cho minim die ntia. Bibia nsi no no abeye na dwen se obeyi nani ama wo ne nkwa. Sa na mi hu no. Waka kire wo se odumi gware obi wada. Won kan kire mi so ontimi nware me. Ba se toda na mi bufu. O ne wakwan ode me fa so ntimi frɛ no fon so dumi ni nyina so obebele. Enti sa me keka sa hansem ni nyina a kire no a. Na ya ne ya wo se me nsa me ne ma nkom ma me ho. De bia me nsa me niema timi de waka ne sa me mfa nya asem se sa onioma asinse o pamo afrifie ho me nsa me niema wale no me nsa me niema nkwa wale bi na me so o ka kire wo se onware ubie sa na ya waka se sa onioma ko ma me ho na me nware ubie aha ba waka sa no wi ade ya kina asa afre no no bedi nkomo enti ya na me de me mfa no ne nya asem me mfa no ne nya asem ba me hwe problem or dim you come no dia awale en mean to me bi okoye the disaying ba cho August na etwem no nya 4 years asem we ya wo kai o de akọ ebusuani mu sa de a mode hie ni tu kwan o de ye mennie waye sa de ba cho me tu me yine bra panyini no betena afie obi oba wono ne part ho enti waba ya na fie nso de ma asem na yile ne me ntokwa enti na ama wogina na yile achi nti na ono nso nkasa me ho kopem se o maame ne no wofamo ebesiesi asem na wodi tukọ enti ba cho ono ne ba ye no obehu problem ami wo mu nyina e ma eduru mle bi kura wono nso fele wonua no e wo skasem ho se wo de asem kura no wo mfi mi enkura ne de won hwe nkura no ba waka ste na onua ni mfi se yana mso ono na se ne yire me ne yire ntokwa ne ade nti no one mani nhia kopem se odi tukoye ena zisi a onua boy ketu anzo so abet na fie ho ono nso nimnie ko bia ena me ne bra panyi ne yire ne ntokwa baaye no o maame ne onua maamo ba ne o mo ye e ma mi hu se o mo no me nti na ya se hawa mi kom ni kwa asa me di tu obi anim e wasa me de family kwa so nti ne maame nim se de ne ba na ye wudi o maame nim hwan ko ka kire do me kula before asa me be ba ha no onua boy no otifio na me ni di nkomo ne ka kire me se wa ka kire o maame kula mo se me de na e ba FM ama o maame se ne be boa me di a me fa ne mra nti maame nim de ba de ye o bibia na asa me na me nkɔ hɔ nkɔ kan bibi nkyerɛ wɔ mo no ɛna wo maame no nso wo ni bi maame ni de wo ni bi ti me de me ha akora akɔto no so a wontimi mmoa me maame ni obi a wo ni bi na de na wo wabusua frɛ be ma ne naka kyerɛ sɛ be ma otumi bie na no ka kyerɛ wo ba sɛ sesa wo ne o mafiri wa ware fie na fa kɔ wo maame hɔ magya wo de na kyerɛ sɛ sɛbe opɛso ogya wa ade sa enti wo wabusua de na o mafrɛ be ma ne naka me maame tu ana ma oba me nchen wo fie e be twen ya time a obe firi adwuma ba e maame fle no ni di nkoma se adenti no wo yesa na obi amaware am nkora ba mu die wo se mo tena mo kan bom na mutimi hwe nkora no
okase ho no kache me ma me se me de oya wo se me nzesa me niema enti no me wo fie ho a o kache ma me se me mesra wa renmi ntumi biem enti me nzesa me niema nko sa na okache ma me su o ende de me ka eye aguro ende ma ne mfa nya asem ti me ma me kura ba ho be kasa kire na be still na no ye wo ya no wo ye tobo ansan wo be free Ghana akọ Germany Berlin hodo na one ne wa asem na me ni asem wo kwakora me ne nkura ni nyina ne kogya no wo kwana me baketu ano otwa no fo ano ye kwa nyina akoro no kra yo si twa akora no twa na msi yo so okodu ye be 2 weeks mu ha meten be week a meten nkamu na menya ne number no mi twa akora no na me kra me friend aka ye nse matwa no na osi yo mat mini obiare ni nya asem wo kwana mi nkura fo ne ya me ya kra ne se wo kwana mi nkura fo me fo no oje koye ena o starting so wo de me ko ya ni ayi mu no na me mpese ase obi behu se no okwa wo ye me ti me na fofo so fo na me je frɛ na so obi a me je ne fo afrɛ be ma ibia gu mani ma ase obi a me je ne fo bia se bia enne na obe hye me se enne me frɛ no mle miska no ade be cha me kɔ madam fo kro no ho ede ne fo akɔfrɛ no me frɛ be ma na wo mfa me frɛ nti ma me na fofo be 3 mpanifo a me no mu di agoro o mu nyina hu ni suban sister Esther ka chem se eya no no frɛ me yadaw ni bla panyin bi sa na de fensa na no nso de frɛ me oya ot me yadaw ukunu die na asem kan den madam for ba Sister Christy ka chem se kwadu ni owusu ye de nkan yi wani ma na ne bo wo bla because time bi o ma wani mgu ase otimi kura ma me je besia wo madam for no ho na se was time was so this ka ba ma me de bre sister no kura ya asem nti be ma ne dia dada ani mgu ase de wagu mi bebile wani nso no wo ho ana e pa to yesai wani nso be ma no one ne kasa umu no mi bu ne pa na ya no de me famu no ene ma me so me de yawo e kasa nanim wo kwa fofra na ye te kama no na bibia ye kama no kodru ye na ode me nam yawo mu na me so aya me ya me no ene ma me so me frɛ na me so me ti me ka asem ya de kire no ohunu ne se wa brew opeso ogya wo nti no ode nam sa tete ni mu se sa na mi hu na tina me se awale mi ntumi nanu a me ba ha se ya me koye ofre me se ade na me gu nani ma ase enti wo koye wo mre mi skada kora na na me se wo koye me nka se wo mre mi skada enso so nkora ne hwe no wo ja nkora ne hwe nyina agu me so ye bia wo mu 12 months odi otimi this ka da wo ma ye 10 million ebi wo kure nu 10 million no ada wo this ka ba wo mu kese ye 6 months na ye se nkora di hu bibia ni obesere nku akora timi yare me ba ketwa ne yare kwada hospital that time na ne bra no ewo efie hobi that time so na ne bra ile no me na ye se ntokwa ba enye ntokwa ketuo e ma ge no kora timi bie na no ka je se me ma ye se krama ba tan mi kunu enhwe mi ntina mani bere no nsem bebre ama e ba ye na ase ne wo fa mo besi asem no e na tuo twaaye enti tuo twaaye na wo sa me mi nkura phone ne mu ho no ne phone ge ne phone am de fra enti kanya bibi kura ma mani mu hu ase wo ge nanim enso so metimi fra blantie yi sa ne bucket wa pa yare enura na mkoto to ma akura no na nka ye hwese nko diska be ba ma me di na akura na ko hospital ma me ne ge ne ye rise akura ne da hospital 1000 kura ma da 1000 kura ma ko pem sa akura ne ho to no me sheda ne ge ne ye rise akura ne da hospital na odo no kura kunu sika bi na wone ho na wa yi ama me da ye de ko ntinka mesre no won famra na me mfama no won fo okunu sika nkoto se na be ya be ma ni hu se wa yi sika no mi kunu na first kana mama yese enim gu ase de rada
bebile yɛka sɛ aware a especially sɛ bɛɛma no koraa ni ha no ɛduru berɛ bi a ebi a ɔwɔ free time a ɔtumi ɛne ɔyere ne kunu tumi di nkɔmmɔ mo saa nkɔmmɔ no yɛ a modi bi ɔni yɛdi nkɔmmɔ paa na wɔfrɛ me ma yɛdi nkɔmmɔ na yɛdɛn ne mu betwae sɛ ne nyinaa yɛ wɔntene ne ho nhwɛ nkɔlaa no a mekɔ kyɛ sɛ wokɔbɔ sikasɛm so abɛfrɛ no bɛɛboso me ɔmfa fon no wofrɛ na wo ha na no wakate no wofrɛ na wo ha na no wakate no kyɛ sɛ onim sɛ sika na wo penti ɔmfa fon no koraa no watie ne ɛwo ka ti abasa me so etimi ya me ya kyɛ sɛ ɛsa na me tete me na nkora ne ba wo mu besu kyerɛ me we pe bibia school we am ene me ba wo mu ko school am se ene wo mu ye me term exam yes wo ne maintenance fee ni ade obi aka 70 be ma panyi ni gyina me so me ni bi o gyina me so na me esira ne so ade wonko school na oba bibia nkora ne the force me bibia me ho no mo je no enti akoba se wo be ma na me ne wa wo no so wo so me frew na wo so yi wani kura na yesa se afede no ama abufuo na ye mebu afu papa no ama mebu afu wa ma me bu anim gu ase de me entam bro no amete so de age me amenye ne phone emfa mfle no da na oje wo phone call ye no won to bi mfa mrel na nu ya bese ode ba akura ni be 7 months muni no ode phone black bi e ma ni wo bi ode ba akura na me kura me nya me ekura me no ode ma ni wo bi de bre me ti me de no na ma ne ma no se wo mo yusu enu se bi a me pie kwa bi na ma frɛ wo mo na me de phone na ma ne enkora ne ya o ma mfrɛ wo papa ne nkasa ohunu hawa enkora na nkasa so ne no panyini no agye phone no se me fra no on fa panyini ya voice message ma no ada tini mo den ye free school ba akora ye ni di ye mama akora so le kora wo nyes kama ye nko school akora ne ya voice message de pia ma no ma obebotie o esoso emfa no ho Kurani timika ra wo samwe na no kra do say me na me kan sem ehye akora na no Kurani ye me fira o fa na akora ada utiri pod papa e say ya so le kura ye didi yo ma ni ska ye fra me na so fu adu ye ni di ye utiri mod na nti won sendi ska e no de obebotie ye no wa fre ti wa fre me kura me ni say me peke ama scan bi ode ya breye me peke ya wabasha bone a wode hye wo ma no se na de pa wo kasa a wake cancer magu akora na suma akora na ke cancer mse ekire na me gina so di akasa wi no kate no one first kama me pemsa wo di obreye 10 million November ye be wula na 6 months Abusuminsia November ye be wura enkwara miensa anope bia obu ko square mi 55 cedis kwara miensa sana ni obu ba obu bedi enti adwuma me so me ya ne nya adwuma enfa so ye bu bia se me ya kakra nya ni obu di be ko school to da me meet na ho a kire kwama kwapim bia du mele a me ye me spaghetti na me tono na bia matemu wadi jese skano se wa mu di ko school bia akosua ni ho me koto kosua bia anwa ni ho me koto enti se me yi didi a me ho be kire me waka kire ne se omre uska na fa ye adwuma no wo mfi wa na woni bibia akra na sam na mama ni kwatete woni bibia ti fia no aye na dwen se wo me hu se abro no wo di me saa na me hu no me ma hu se ni tiri mu na aya de no pese wo di maboro enti me so me pese wo be di maboro ti me mpena wale ye biem dan say dada me jane ho adwendwene eye madwuma epic me ye kama pa dan say mu me say si me dada mu ye kama enti be se 6 months mu ni na on sa first kama no ena ho kyerera saye mo na yese masa soli midua sokora bi mu no na sane wadamfo bi tu ofo no yine ho adwendwen free utrim
na yawa dwuma yero ho yawa dwuma na yi ho ya ma ne ho adwene me nwene ne ho say na wali obaten kura ne hwemu no ni nyina abegu me so no eno na ma me dwi no enkura ne hwemu no we be shampabo amia we be yi ni ti amia we be sra amia we yale amia omu twa mu school hu bibia amia ba kufui ti se me fra me ma me na ma me anya bia ma me agi se me fra nua bi ti se me sha da nkures ka kasie bia me de ye adwuma tari ami ye ska cost wa ye be 3 million na me de ye bitoko suya create be ba ako ne ma pa wa kakra ne ma to cabbage ma to we kakra na me ye no ho enye adwuma kasie bia se be bia eye adwuma kasie bia ye to ne hyew ye ho ne ho ye site ye ho ye new site intine nkwa hyew sa atiefo ensem no bi eya ade a ema bema eyi nani ede ma oba ewa awadem eyi oba nani nso ade se ufri Ghana ekọ na one oyere eni asem na nei wakodura buruchire nti sebe uyi na ma kwabra ne eye saade wei emema binum yo emema binum trimo ding emema binum yo oni abaya ne betena Ghana ebra wonom bebre de wonom befam fese kura na fon kura ni hoi kura de na na areho obetiti mafri Ghana na waye post office klata no aposu sabre ebia school headmaster o hwa na wa frel ko distribute letters among for dia ebia frabruchire omukrunom na dia ba obeti so bi tiambue wayi mama na chese wa twere krata dia bre ne se onyabe ma ogware etumi fa binum trim ebi tumi bodam sa ne oma we nyina ntia wo obi tumi ni oba srogel ewe so pa wo Ghana ha tumi use gay otani kuna chi bua no be man betumi anya akwanya atitim obekwa akodura buruchiri no wayi gay na ma sango ofo no ho oma bra bonsu ntumi nsi wonye enti bewi ase no na enkobesie abesi arehwo ebi kura de yare na eba yetumi wo bi no kura pane bone no abebodam wo Ghana hwe karma is real yesi computer ya wotem bia ya de ma computer garbage inside garbage outside what you feed the computer is what the computer bring dia wo be feed dia be she computer nanum no eno na computer no be ye ho adwuma no no so process na we yama. That is the law of karma. Na eden sa meme wa bruchire na me yere wo Ghana ha na madwuma me ye enkoso madwe enipa ne bi bre wa bruchire obi wo hono mokura sebe wakoda ne yarefo obi tumi free Ghana ha na busuafo de anim se bi ayade hia no owo country way ene won fifie no ne nam sebe ya ye besesa na adwuma na fifie make say wabodam ene nam ho obi nso kura de obedie kura den wosore a wo I beg osresre chale wo ya Ghana ni okatwi na so ote a Mr. Obama mi frikumase o na me ho be kire me wa ha o mame kakra bi na me mfa didi ekwaso nemom sabe wo yire wo fie na makosa atebia we mu wa buruchira I will open up meka de akyere no ba sa wo mpai bobi wo fie a bomame ni ani namfo a ebitumi kwa ahohiehiem enso hwem no afra o chale sani ade yi koidie sa wo mpai pa bi a bota bechi sa wati ase enti wo mfa nhye wo ho na ebie munye na enso
onka hwe mfa nkyerɛ oba no de on de obedwene sɛ we okay especially sɛ wa wutumi ka sɛ mekɔ adwuma ɛtɔ da bi a me mpɔn ntem oh me ye diane kakra di me wie ya me kwase this scam eno ano no enti saade we bed de yaw e de be hye abaye be ma no ye frɛ ne sɛ patro de kwakusu saade na no de wo bele ho ode Samuel kwakusu ne koy ene koye enti na brofo din de Samuel me ba chan Samuel kwakusu ba chan ne ma mete he o ma meti nsuta peposo kwa ma nsuta peposo sechire nsuta mampon ho no ote ena na wo Ghana na wo ne te he o Ghana no na me meti se me na me meti ma me mo ncha wo medoma mo ware ye no ya ware ye no na ye kɔ han dan ya ware ndia ne ye han dan kɔpem se efie na wo mu si wie ya eno ne we he no faade ho enti eno de ono wantena mu bi da wo Ghana ha na wo ba ha no wo kɔ e wo faade no wo ba no wo kɔ okay oba yententan ne so a say ye YouTube ana say Facebook ge no dano a o ware no sa dano photo a omutwa ni aja kwa be be describe photo na da so no e fa ma me o he en ka betumi a on fa ne current before and now on fa nto ho ma me na nka on he etiefu hu ni ye amema ye to de bia ye ginioma bi se no to de bia ye ginioma pa bi ni ase no ni amanaji ja be ba cha wo ma me hwebi wo ba Facebook ne so na YouTube ne so a wo de hwehwe Otec 1029 FM no hwehwe wo ho tomrom bio abaya tomrom ge we ye sure say maame wo na ada so yi wa wudie wa sesi a wo mfie sai sesi a 29 years October yi mu na menyae October mu na nya 29 years o ware boy no na wo mfie sai I'm 19 enti wuti we wo 29 years na mo 18 years 18 years enti wuti we wo 29 years me ba chan obi aka kire oda se wanyiri sine wo mfie obi anka kire oda hey akwa jige ya se no akwa jige ya se no David we dia wa se no dodo dia adianko we adianko eja kwa me dia na wuhu e wo TV ne so TV o ma omo hwe dia na wo ti radio no na abaya tobrum tuntum kama wo hwe da chocolate color na obosi pa na wa hwe na wedding gown na wo gina ka fita bi ho na ye di move bi aye design move and white bi cha na wa hwe na wig na wo di ade bi abom kama na wa hwe hand gloves bi e wo ne sa nifa media body ne hia menya ntade e hye no na obosi kama pa na wo hwe na basa oba basa e da ne ho a wo se obanie obosi pa na odi sabo kumba ko atwere ka na se ya basa net say ai se sabiu mi nya ni mi mu abu mfia de na sabi na ai se sabi adwena dan kwan mu no wajija wa sorry ni bia so pa se me the picture wey ka de odi ti wey a abaya na wajija wa sorry ni bia so abrante na se no papa wa sorry ni bia so menka sabie tobo menka sabie second photo yenhwe kwaku wusu a no de ka ehye dweli ode ka ehye no na sofo ehira so no na monfa nto so sesei emfa emame na amanfo ehu we nie we na mo kwai we ye he na mo kwai mo ko na ase asore ai ya kwada nyame as na wo ya wari mo wari wie ye no
hey gen ho efe na hwe abasa pa eda abaye ho enya abasa keke odi look at the face sam now hwe ni mu no the way na wa sha na we kwa bode wan twitwi o wa natural papa bi na he mempo mi so mi kanka be mai ni obai enu be na ikura mi hu okura na me na fofo de sire mi se akwanu pa enu ho fa be ma tobo enu ho kwadu na ya mo de sire mi enu ho tobo enu ho ate se o hwe o se root o ahanya ha you fa ba ko na atoso ozu okay una ojina hoyi aba chan unie me sa photo we wa hwe asunda ba hwe pa o hwe awusu bisu o hwe awusu mi minimu se mi ja wale we ya metumi ba na se me siye kama pa sai ya we ma ye si mu no me peke pa ye kama ana adwendwi me so asa atwans afa obi ahumi a obi asa when do so asati me sa ye kama pa ya we mu ti mi minim se me ni boy we jai na me tse me hu no hwe ne ma minim se me si me dadem se ne na me tie Dr. Banko akwaba reja akra na hote se papa akro twiri ampo nyankopon dawoma na nanu mutumi no mpai bu ntiafo ye ho ye pa yeda otwedi ampon ne nananom ase ene nso ye dwuada bia nokwasem se duru dwuada seyia ewurade fie heba center ene bia ya yedi nkan wura na ye kyere amanfo nso ewe ye chikwan se omanfo dunsini bi a wosoe abrefuo bi apie hawo enti ene momfa boni nkyere hwei mepa mo kyew obi so neoma wabre dunsini pa opesa wosoe no neoma be na so nipa no a otumi besoe wo ewurade fie heba center akra de medo ase ma do atifo no ahwefo nyina ase akra fata wo ginya ase wo so ndo ya da pa nti ba me sanche obi ma no ofata da ase eguru sina ne ho pa adam ko fremos kai afa me nkre na me so so na asa ko fa ye ko fata wo ma ton ka ka se na ma wo ojo so pa me so da me wuti ni pa na me sa ko so ma cha me na ba ko pe ya wo mazi ni pani ahoto twudi ampo nyankopon no o nshira no wanya kasipa akra transi wo mu so mfa me number o mu ma bo mu kyerɛkyerɛ manfo sa nkrofo mu ya de mani so pa mintimi so mbu mu di mako siro twiri ampo nyankopon nshira sɛ urade nshira wo mu na afi wo nso mfo mu kotwa asomdwe kwa so ne do mu ye bia nso twiri ampo nyankopon no nshirishiro mu sa no nyoma akra transi da bia be transi a ya ne da ya kyerɛ kwa na di eminipa o hwɛ ye na ya de ya fɛ ne sɛ o mu mbaba akra mu mfrɛ o omo friend ya bebe won se wo kra won ma wo ha no afro kunkunte wura nie wan ho anie aja me wona doctor no wo military mpane mane ya ehunu no ko fa on store number no ba wo ha na ese ne manini no abefro bo homo mbeba no wo ha mo so no a direction no aba ntimo amfisa kina ye entrance kese ya uradi fie ba center e kina de se ampaya ebidwa because no ne aya tisi wana no den nti e kina wutiem na so ba uradi fie ba center misi ye ni ba bia e wo kono no mbusi red park wo de wo car na de wo so besi atwema kwa amaro bank nanim U10 so wa usi ade crosso o crosso apraja fo bi digina ho wo de otwa kwan kakra bia busa se o mu nkyiro gbosie taxi fo no praja fo ne ba ho no de drop no de ba wo so ameka so sika ya he masa ko yi bia na nse ma yese no de bia kwa yen wo de ko taxi fo no e fo cd o kwa de yanso beka so o kwa uradi film ka so ho na ayaresa wo fo car na bra o beba kina ye transit den o hu fam ho na fam de bia me ka se cancel ye free mfidie no wo mba bia nso di adanse wo ma bia na last 2 weeks o ba na wanya kidney failure o ba me man no chechire ne bi na 3 days o ba Saturday no ensankyire nyankopon na no den was say wo kan do mekire because do bo wuntimi no amfa nsuo na no kwa ye noa edo ya noa so wuntimi nye nsuo ma ne nye yi wo ba ne ya kire wo eno ma ba ya mekire was say wo kasa radio so say no kure na me say ayi ntwatro ha ben foso pinche nsuo na ate so kotobo wa wo kira ye brada den me number na itudwa me sore ade frɛ me o frɛ so me nya abotre no ma kire me kire kwan na ade wo ha na ma ne bi na se ma amoso a kire me kire me metombo ase nso afa na me no akasa number na 0241 09 39
39 15 15 0241 09 39 39 15 15 and 0549 20 66 33 33 already fear ba center ya trust da bia na maame ne ba na o se to ba bia to kru da bia aduro bewura na ye ya kasa ne ya kasa me kasa fati ade koranko ho da bia me ka me se me pe koranko ti ade a hawa wanu maduru anu a enko waje hospital nu anu a enko waso nu aso a enko de bra already fear ba center me so ya heba and spiritual ya trust won fam na fam wo ba na se oti no se bibi na ta kira ya ho ya mo ba yie na mmom de ye hunu so de be ma akwankyere because ba yie akora ye ntu ba yie wontimi ntu ba yie da bia na me kan ba yie omiensa ya ba yi fufuo ba yi fufuo de hwe ade na wo de ka ho nsem kyerɛ wo ba yi tuntum so wo ho ba yi tuntum ama ni ska no de ko ba yie nso de akwasa wo nsem ade wonu wontimi ntu na mmom ba yi kokɔ de ba bi obekɔ wonu wodare wo abrochire kro de seconds be ba beto wo ho wo mu na sɛ no ma pa na ba yi kokɔ nso de efie agapade ye wu adigya ba yi tuntum de wonu akɔgye ba yi fufuo so akɔgye no de atranso ba no de ka ho nsem kyerɛ wo saa wonu nso wontimi ntu enti ba ye wo miensa na wo de akina ye trase wo ba na so officer wo de bibi na ye bibi to ansam na nya adwuma ye beka bra ready fear ba center ye ma ho akwankyere ne kokoye na nso de wo ho ye bewura bro nyamu bro nyanso de dura akora bia nsa ne papa anya hwebo kuma kokko anya hwebo obehya atade mo no entra officer ansam adwuma na se a akina ye trase tumnika ne bra wo de wo tie no so onua bi na wo amane mu akate nso omfam na ready fear ba center because fie ne pono abua ma obia enkanka no wo mu a wo aho kirem wana yade wo no so wana asem bi da ne so wana bibi tete no e ready fear ba center fabla edin ni mpo wura ho na edin ni mpo asa yade dada because tumi ni anwodin wo ho akwa wo tem na seti yade ayaka wo bo wase mitirimu bibi ni namu wase asem mitimi fa no dwa me gagagaw mma so hyehye obu okro asem ye mitino emu ami dudu me ya bibi enye obi se bibi pimpim mitiri ni mu mitiri de emu ami yasa mamani bo sa kamani ana sabio ubi di afacha na mehinu mu nyina eso nsuo sa ankrofo na me mu kasa obu onso ti yade na gya na so yade amana so no mu ya ne kyen ase dede power ti dede power na so no mu sa afo nyina tumni kan fra na akwade ehu ni so obu amane nka ma fodo pampan ankasa ontimi ko kasa de answer answer abenyu obi po besinu ba ka jo se enka wo num no na wa bre because wo kan ye ne den na kasa obi anso so twitwiniti utie mi wo ye panyin bi na wa adwuma sa de ne wo so wo ye nananom awuru anom awuntwo ne ayifo ne ntirifo na wo de atumlika bla wura fie ba center wo ba ye waduro bi nya de mawa wo ye hwan ho beto ye nka we ni agro amnika fo nyina ye de aduro sando mu to mu tu oga na ha de wato adi wodi ya kire trase for achi yade krankro no ye ti yade na aje wani yade no wasi mitini nti amma ni so nyina ahyehye mitini nti asa mehwe foma na foma mitenten mitini nti mehwe light bia no rombo atwa ato wo ho mitini nti wasi mani so wo me wasi me de mitino obi ba mi hu nanum ye yese wo achidi obi so wo achira mi hu nani yesu oba me saafo nyina me kanfo already fear ba center ma se wo kira ye ntrase kase bra baji abibiduro krogen ya ma duro o no ani na ehun mu dia ye be kire kire no ma bebiri amo aye ansa kra na de yadura ye aka ho bikwa akrobu a wo ha sabi ani de obi anya biankaye obi ba na obi di nachi uma na duro anu ade asɛ no saa fam se mfansa nka duro no kwa na duro na asɛ ye wo wi ade akya wisu duro no o wisu aboso afro no odi adanse enti wo a wo tie mitie wo se sia na so ofisa yade bi da so wa ya na nkwa wo de abra ready fear ba center ye ntrase honhom fam ye wi aba honam fam ye de duro ede ama because Paul so mu nam honam anim adwene ne de omuwu na mo trase honhom adwene mu no de trase de trase che nya nkwa bra ne ntrase ye hwe oha na amane ni mu ma me de number na itudwa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akora wutie me no asei obi ba me ho amanfo frɛ me Sundays ade a ɛsɛ me yo nyankopɔn adwuma trase na bra bi ba wona me ma na duru se giwe kutua no ya na free stola wono so ma head an kan jense sa duru ku na duru and no friends
mi twa do na say ade na pa ni nsuo ba sam say ko do na mde ma say no man kan chiro me de chen ke ko oh ni nyame nhira me ba ho pa am so e ho de oba e ho a o ya de me kan chiro obi ba ne de om se cancer ko ji om se cancer ka chira man say we koko fisto ya o kese a doctor it's a quality pa be dane cancer ba me man na duru no ba ho be da amase enti se wo tiem na se office koko bi asi uto anasa woto sabi wo kwaja na asa na ewro ba sa na bia moja ba wo de kwa akoma to yam obi de aburu 15 years 30 years mbo am yam o maduru enti bi wo so ta de abdawladi fi ba center yam waduro ni bi da bia duro bo obi ba am se twam na menkra ma yo abruchiro so wanu ma yo itali wo kwai mo no yam fa duro na ono wade ba ko twam se kwa so man fa ndesi di ko awura folesim wonu ma sanka akofai enti onti na tete obi wo ma obi adura akora se kwase bo mbum so mbaji adu no muto mu fa de aka ne ma tete no so ba no aposa won kan kire wo no de abre ko ade na de ye no ma ye no man kitinkiti bi o so ubie computer ma no man kitinkiti na esi ma man ye adwuma sa no ba wo de mani pa hu sa de ko tuam na ade ma we de ma me ko ya me hoto me de we de se ma wa amre we de se wa anto unum ya ye me so entu tie me a wo kina aye benada entrance kase wo fam hu na fam bibi nya ye mo ade blabla fi ba center u tie me na sanwudwe bi abo nipa bi atofom a fa ne bra ye mpeda ni nyina ho we ya ba ma so na visa atofom so ablane en spark ne ma good o do ba agwa no ntime mpema kwa akoma to yam o beduru ye ho nko ade ama ba akosa afi no mo se wiase we se ni bi o se be makro nyina na age woni e e na da bia me da fom ntimi nsore o ba ye ma na duro e bi ehunu se obi ba no a charge no kopa duro ndi ama no half no o doctor ade fama me nko o kono ye ma no nsi obi adwuma no mo adi o enso nyankopon nti ye nyaaye da enti wo tiem na so wo nipam na so aseme de me ho hyehye me ade ontum di kamla awurade fie ba center obu aseme to ase tweme wo de awurade fie ba center ukotodwe no ahono na se nsuo na agina ma wo ba ye ba mu oduru nsuo ne beko misime na asini bi ba ye waseme kotodwe ye twe ana aba na me se so mu ba ho so na mo condemn ye won so afa ho nwa e ba won so we ye awurade asem ko kan Genesis chapter 1 verse 11 wo se awurade nanum asem se we mra na bae enti won se obaba awurade asem no eduro ne ate awurade asem o enti se odi asem na frɛ ya me so me kwate me so me kasa wo se ya adwuma yes obi kwate aduro no kasa ya bosomsem da bi enya bosomsem ko kwate no tumi no yankopon de ama no so ofre tumi ne yekese na ade tie aduro no ade sanyaroa enti wo tie mi ne se ofi se odi yamkuro bi atoso odi wo sa na wo so na se wo bla bra wo kidi fe wa de ba bibia so on fish hyew na ro ba de machine be ye hu se liver na anya o kidi na mensuro awurade de otumi sisa de apro de ase no o faye ye because ka John 10:10 o so wi for ma ni so be wia no akunu asai no se Kristo de oba so be fa de apro de atete na asai no aye ni ye o de awurade fie ba center wo de abra wo ba di aso no betena se ye mohu bia ho unim ya ya me hwene jansem keka yanke kansem bia o na mu ye kira akwankyere so a ukọ abonsi ja papa atuato e kira ya brother na me ka ne brother se mu nkasa brother nko a because this time VIP ho betuma buku appointment me mpese me padon be hia be frɛ doctor e da se me ba be hia wo de ndi oba wo de ye different e be transfer say class wuram a ko deep no be wuram na bibi o bi anso ya hwene ya ama na wa de won say VIP so ya na bibi a obuku e be use cancer won say ade papa bi anso no boarding entu tie me wo mo baba awurade fi o ba no bo sa wo de won sapa wo de sapa ba onya awurade anu monyambo because ye say adwuma sa no da bi ameka e say konkonsa ne ye say wo mra mekun wo na so wo mra won cheme spa no woman aduane di wase nipa so masihwenu ho ye wone ho na ne nkwankwan saba sa ne yanso ba dia duo me aduane di ni ame a bibia wa kire bia de ba ma na ba mu twetwetwe ho ya ho papa ehu ane yanso ebu ayeda ye bu afu nti utie me afa number no na frɛ me number no 0241 09 39 15 0241 09 15 and 0549 20 66 Mesi eni baby a okunu mbosie red park oni ebutuo mesi say diabetes wo so ade bla pressure wo so abla asthma wo so abla wo the breast cancer bla wo de wachinka se no eso obu na so oyam no wo de bi ayewa wo de bra wo awurade adom eba mu woduro yade bia ehun adwuma
huhu dio na mfo so atia duro so ya bo dio ahuhu no de blawrade fie ba center otwedi ampo nyankopon no wo kira tumi kase no ebe ya adwuma no ye nyumfri abasa ne mu ode no enyumfri oha no amane mu na so fa anigye ene ahurusie eyi otwedi ampo nyankopon aye e wo awrade di mu nti amen amen yada se adofo we ya Dr. Bankwa for Papa Kronom Bosie Red Park hona awrade fie heba center papa no wo na ne dwuma odie ha no ano hye de hia ene se wate ne nkan ubetutu anamon na one papa no ahia one on one nyangopo isha pa doctor nyangopo isha one papa yi ebetutu anamon na one no ahia na se unini hia ade nyina bedi aboa wo na awie yiye enso de amawo aha ye 102.9 FM Otec mefidie na hadameba Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba usumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ade minim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free no cray. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuanche mfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban
mami ma hye me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mu kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen siye pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e fi India. Na yare ni se hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota fre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha sciatica ho yare nyina wo ye detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama awutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die ibi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosibuo so buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosie we di opogo penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 se wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus sa wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira akwantam na me ho premi kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no Wofana se break sika wode money fra broche nyina wode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers ensoso aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene eyie na wɔmo nyuma pa wɔmo eyie no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention me Yabosi and Betreme Dumemu, na Kwambe and Mefos on Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya juma yefo wamujo wamakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aji wamushishe no pa. Neme huwa mwechi ya kwanwe. Wamu headquarters no wa Seche Dumasi. Wamu ben Ejano. Ejiransu wamu wa main station. Wamu ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se wamu ni Methodist Asafono ena edinshe ni mu. Angulaga Onion Market no wamu ben no pepe. Abu wamu wa aswansi kwa nusuwa. Post office no echipe. Tafo wamu wa Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Wamu wa Bompata wamu ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyinasu wamu ni Nursing Training College no ena edi enshe enimu. Asante Mampon Municipal edijai wamu ben Health Center no. Chechire afija kwa bre wamu ben Police Station no. Enu ntisa ya frefra 050-1682737 ana 050-1617924. Seche Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya. Yasan Bebio, aha, 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi Dumedi no asugusu na wi awutie na wi oh heye. Na udide Jubin oye artist. Wo draw onsa no efe pa. Krapa jeso krapa ho na wo. Na wi osi jata no nie pia dada Jubin na wi a very good afternoon to you. Nyankopon hira onye okese na untutu wanamo enso emfensi. Na wi Sofu Peter no na ya Krobea Asante wadaroma eyi we no moncheke mame eye Germany Berlin anase eye Bahrain oka yi na madwan baso maje krache ne number honam ko hu se eye +973 inti eye Bahrain enti owura no eye Arab country Bahrain emu enwo na enye Germany Berlin ono wo Bahrain ewo Arabufo ni mu ho na ono ewo na ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Food no nso eye aduane a ahodinro na ahyemu matonchom da bia ye ka de kyerɛw sew se vitamins ni minerals aduonum yensa enewom amino acids edun kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber eya hodinura ahye nuane mu matonchom enti yade biara edawo so a enebra na wo bre no wo de ebra be kyeremu kyerɛ yɛn Kumasi Sofolai alignment ne wo ye ne multi home ne di animhwɛ na ye ma waduane aduro bi na kodi se beya o yade no e be free hwafi your number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and now we 3P garlic mixture then so ye duro na eye piwak natural health for na this duro yaba duro 3P garlic mixture no natural garlic wom secret ye wom no enti se wunya bi na se wo no mo a no kre me se wo se ebeboa wo nipadua no ama mogya atumi adi afurusane kama edi amawo uyo obi a da bia waye tititi uyo obi a da bia wo pressure wo soro ana ba bia ne nam no ompe obi wo ho a ne cholesterol ne yese ya wo soro pa ni immune system no enya dwuma yie enti yade abobɔ no basa eto de bi kura na wa honhono se wunya 3P garlic mixture duro bi na se ono nomo a wawie na ba bi eto no bia no kona aka se opɛ 3P a ubenya duro ni bia nom bibi kire wadwen a na wa free P work for number 0248928824 and 0201000021 we are Seche Dumasi Rural Bank PLC yenso ye asoye na yesika hudwa ne yedie se wo ba Asante mantami mu a aha na Seche Dumasi Rural Bank odini dwuma na baabi a wo bia ena magic number ninti ye be link wa account no dia my phone enti ubetumi discard tum ubetumi ayi sika ebre bia wo pe
what you say enti baabi a betumi abi account e wo Sekeduma se rural bank na de enti awie me kanfo sa sika kora bia yi e de ama wo ne se ono mo ba ye no afi apem a hankora dua wotwe 1980 ene ebie sa bank wi enti mfinhia dua 45 years nie ena ya som adehia ne adofo e wa Asante mu enti se wo tie me na wo pesika korabia papa ne didwa eye Sekeduma se rural bank plc money transfers ahodo ye bi fixed deposit ye interest rate ne ye kama me bada achi account no bi fama wo ba no na beboa wo ye susu account savings account ye corporate current account ordinary account ni nyina ye bi e de ma omanfo current account no ena se woni ye didwa nso a se wo ya ma adwuma ye ni ana ankra adwuma ye ni ye be ma obesia bosia bi a wuhia bia no ubenya bi ye ma overdraft commercial ne SME loans ye ma microfinance ni susu loans ye ma group loans ye ma akuafo besia mom de trewon kru adwuma mu ye wo ba kwa ye friend smart loan and ye de ma won ye gia katua free controller odo nkrata ba ententem ne abo atumu ama wo odihia bi afrim uni sika ye na ye brane ma obesia na fakoye Sekeduma se rural bank ye ya asoroboa e wo sikasem mu sa woni na mo a okotokro enka soro de biara da Sekeduma se krom ye ben edwa no adwura ye ben GPLTU for da no kwa abri Kenya ase ha ye wo station ho abrosan se kwa Kenya ase ye school no ye ben no ubekuma se anwaga ye wo jene dwom ho abo ha ya ye wo post office na chi asonwanse kwan yi so tafo ye ben club 600 ana mo fretro school no ube aduma ye wo boss FM chi ho ena mo shizongo enya no branch no e wo second station oba nyina su chechere ene adigwan nyina no a Sekeduma se wo mobilization centers nso wo ho bibi ne na apesa no ye kasa ye number e ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 ena we Dawood Herbal Hospital a traditional Dr. Dawood Nedano Jeso krapa Daniel Kane na Metro FM ni wo no sada no emu na Dr. Dawood odini dwuma free na wiai yade etetare haban so sebe ye namu a ye namu ye ne yade ne nam onipa da sani a yade bia bo masese woje wo ho a enye no mekanfo Dawood Herbal Hospital de ma se saso ye papa no wa bin odoma nkoma cheneduro wa cheni nimdie ya wode boa adasa ema awo ho aye modin amanfo eba papa ho ni di adanse kire se onum nso anya yefunu no bi de akari bani bi wo yemnimu awo wati ase emema wo mema da fom bem woda fom ma akoma brefo ye adwuma Asem Beba da fom keka wo ho na wo ne Dr. Dawood nhia papa no bema waduru ebe peja mu asichire yade ani mojabroso tete bono mamo ntira ho masroku yade bi mfa ne ho magim se stroke yade hawo a ni nyina papa ne be pejaw owo na duro tatahwe mu a hepatitis B anenam yade na hamo mu amode ye ulcer ana prostate mokokoram oba wode ye fibroid ye de rubber akoto obamam utumi ni oba danso hunsuo ntumi nyem no Jeso krapa is the location Dawood Herbal Hospital na me kanfo na wie na me de amawo doctor number ni eje frɛ sese ya 0244 886437 and 0201 681 717 we Osipes Enterprise yansu kumasi krodia ya mu ne yewo kejetia Dubai inside wo kejetia Dubai hono ba bia police station ne wo no kejetia police station no ba bia wo no ne nchen pe na Osipes Enterprise yewo ebia wu bisa why no me Osipes Enterprise ya suya yakofa perfumes apapa akofa slippers ema ne mema de apapa ene ye de abedwa so enti wutie mi akwanya no aba ma na wiei se o perfumes a egu ho a
yeah ya kasa da bredi pasmes ya betwam uhuhwa no utwam agi baabi a papa no slippers no ye hwe unase a ye se wo hye slipper papa se wo ye oba na be ma eye osipes fo ena eboa wo saa kwan so ye niomai ubetumi abetubi akoton ubetumi nso abetone nkronko mo amutie me na waluku classy wati ase ona mo a ye se yes ni pasmes ni perfumes ne ye wo Asad ye wo Polo ye wo Club de Nut ye wo Metlot any other brands eye perfumes eye kama wankasa name it o perfume bi a we use bi no oba ye nchen a obeya bi ye de na ye papa nyina akire no ebo ne nso da form oba slippers ye wo Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace any other brands what you say and this a pe quality but affordable eye Osipes Enterprise any ebo your number ye 0249 238370 and a 050 252 0634 or fresa humawiya Osipes Enterprise for your budget you know because they want yes you know your betrim and then we make comfort grow fine herbal tonic at the mount oniada sani a wutie mie ma grow fine ya wadro na beboa wo kire se aduro wei eye adu papa sebe ye kan ye ken se wonum ato ema wuntumi ni dia waduro ni grow fine herbal tonic sebe uyo obi a wonsa ene onan etumi ye otitriti ma woje wo ho a ya na nye a eduru anadwo a wuntumi na wo sori anopa na nipaduam nyina ya wo ya eye grow fine herbal tonic sebe e ma mu nsabuo mu no mo bre no obi wo ho a ne nsabuo no eba na ya ase ye ne ya obi de bu ne nsaboro so obi de bu 2-3 days na twa emabio obi nso de makora mu nyina no maduru any grow fine herbal tonic eduro ni yo enti se wo yare o onyare o no grow fine kire se wo nyare na no grow fine eduro bia eboni padua na ho den ho ban da ne da wo ho den e ma de ye wadwuma wo yare na no grow fine eduro bia e ma ho to wontem na wuntie wo ba misi heba ne kolina ko ashtown room ha PFA waterful new roads madaba obo ase ani ba bia ye to nro bia na aka se opi grow fine eduro ni bia benya bi bra Otec FM front desk ha ubenya bi ato ya ne ye kan so nem obeti grow fine yo dende grow fine yo dende what you say tumirika na hia no na koto sa eduro ni bi na ye pa bibi ne na wonte ase afre Dr. Menses ni di wo ho enso ma ne friend Dr. Menses omu ne nim dia ya ama wonti ne number ye 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresh akoma we ya ya beje so ye no be kasa ye wonti ase ye be chirim na Asasu Herbal Center onom na akofa kubi herbal powder no aba kubi herbal powder eduro na eduro tio kubi herbal powder no eye memeduro na eduro na eduro se wo ye bema na sebe wunya nyamfinhia du wotwe kwa men test kubi herbal powder oye oba onyimo oye oba wo de etoma ukunu ana atoma odofo mema no sebe yansu ye hia nigye na wo ye bema meka woti ase ohwe enso se obema ewu meka woti ase kwabena ne sore na ne wra ho no asensen ho hwe ne homo bro sebe da bia mai na ehuna mane na omwa be kakra nsusom kakra onye ni sei kakra masa guess ne mpesa oyesa na o ya mo ma pia tete ne kura atiako what you say kope kubi herbal powder eduro bi penechira kwan na wunya bi na se wo de befra kokwadio wo de befra kubensuo na anum o wo be hiti nsuo de na wasaguma kanum na wanum o ebeboa obeme ebe kenyao enkenyan bebe fie ho Pentecost for beka o sin kenyan ya be fie ha wusu fie ho no enkenyan beba ho ebe kenyao kwabre ube Philippa ate ebra kwa me eni o ma be ko yie dia ma o yeah oba na ni beje obeka se we bememu eyokubi herbal powder bra Otec FM Asem Beba Dabi before office wo ubenya bi ato ukọ Posa Herbal Emrom Methodist
any Methodist main gate in the animation, Ubenya Biato, Misty Heba, and Blessed Record room of our drugstore, and we work with food station, baby at David to Dianeno, of our drugstore view, and one fence Yadan Kwame, a Beromia, sorry no, a when you now benya Kubi Heba powder nibi, and now ba for your Heba, as Antebe Quiet so, Ubenya bi. Na doctor make us we Kubi Heba powder, or your sofa, your friend is sofa somewhere, or no, Yadia would the Anantin so. Wenyan wedru no eno no ye ho adwuma enti mu asikyire yade hamo mu amakote enemu yade bi amoko a enko no se wode ye mojabroso stroke yade ana kokoram yade na hawo wenya kidney ho hawo ana henia ena etetewa wode fresh of asamwa sisi a ana wo penkyeremu bia de afaku bi aduro ne ho a numbers ni nie 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 505775 unya fresa mawiya so far samwa beje so ono be kasa ya wonti ase bia no enawiei obekirikiri mu kama pa nso na ode amao awiei na bi hebafo nyankopon nhira mo nso na onyam kese se wo ye oba wo ye bema na wutie me no wakote enam yade bia obra na emra ye wahuna manio penana bigo heba mixture na penana bigo heba capsules nanonom enam yade a wo so ye very stubborn na we treat enkono na bi nsuo aduro no ye wo nsuo ne ye wotopa ye ne hye ho enti wunya aduro no baako a wanya nim ye nyina abom udi nsuo no be memene topa ye na hye ho no enam yade ne bekọ wate wa uni padua mota te yawo wa wonsabuo mu nya no na bigo heba mixture ene ne capsules no ebe clear ama hwato oba misti heba unique heba ne tena teteba be bi eto mu bi abenya bi na bi number ankasa no enie 0549 99 9253 0549 99 9253 good enkoma ye di ni nei ababawa Juliet kunadu ya owo fade na ni kunu Samuel kwakusu ya wono wo Bahrain Arab country Bahrain hona ho akra na edi achibonka wo ho ya otahwe free Bahrain ono na sesei de asem wi ode aba yanim ha ba muntie mo amowa amanone enipa ye nipa wo abaye emfinhia aduonum kono no se wanya se wote emfinhia nan a o kire se krachi di akodi woni free ni mfie ma boy ne kono 25 years oba wo 25 years no sebe onyamnimu twia enkope de make e montema se sebe oba wo 25 years no sa taamo no ne ho ginagina ne ho so emfinhia nanie sebe onye bi ntwi ni minim oba ohun emobo kire se wukunu tukwa jawa amanfo esete wonu mu ani microscope disiu so no aha we ya telescope wo sete ani telescope edisiu so no adaya ye hwe so obema bema fofra fana enti ma no se ye kwa akwantuo mu jamma no ewo Ghana ha ya ne ma ne bre oyede kura ne nan wo beka atwi ho no aka ne na ato so oye hu hwienye telescope aya so sine so no edo so oba onko wiem na wankonya nim guase nanso memei ye kwa akwantuo mu na no kura ebe free US buy no obema mete se wo mo app a sebe ahyawofo ma agu enti se wo pa ahyawo ni ba te se de Ghana ha hook up for ni ade na wa connect wo connect a wo mutumi kura linke no a kire ode na wo pe kire mu ebi a wo no betumi anya safo ebi no wabo wo de wanya minimutwie nanso yemu sase oba no minimutwie no obenya bia na enti se wuja oba wo Ghana ha na wokọ baabi a eya akwantuo mu a menue se wo pesa abrabo ni siwye na wo penkan kora de wagya na kire ha no eya akrokro no onni bia manente wase
sa abrabɔ ne nkoyi a kanokora fa kyerɛ no ɔbɛte wase de mpaye paata wachi na wonkonkoyɛ sɛ sɛbe ebi ameka sɛ emunye na nso wuni asɛmpa ka kofie sɛ sa neoma kɔ ɛkyerɛ sɛ wakodura burukyerɛ nti o ka kyerɛ me sɛ mensesa me neoma nkɔ mahu sɛ ne wiase ne teɛ wogiri sɛ mpaye pa bɛɛ ne bɛkɔ so esu osu na egu tri so no wogiri sɛ deɛ ne bɛkɔ so ɛyɛ nsɛm wara nkɔ okay asɛm we ba yei enti mawura mame musa ade simple and very short question say ya ade pa na wuhia sɛ yɛ nyama wunti a amoaba no kana mentie sisi a ne mihia ne sɛ ne mana bia school wo mo ka da school mu ho 21 million eno wo mo chop money mai wo mo bags aye basa mai wo mo mpaboa aye basa mai ena me dey isi anso de me hia na wale bie me mpe no awale no me mpe bie wo mesum me na emmom edan na me ne nkora no egum ne de yaje aboso me etina mu de ahwe ne ma no no nkobob ne bra wod baabi foforo eno anti no aba ba cha no anti na mba ede anamo na motuo e wo sa asem we ho nana ya fre kwaku no kwaku su ama kwaku su wo ye ho kwa onfa ya man ye messages ma no ma ne hu se asem na ba bidura nti nam so ma ye je ne ma me number ye fre na anti bi Beatrice ade asem no to nanim akwan a ne baide ewrai nam so ehona anti bi de betu ye nim se oh asem we de nka abaya yi kura bebo na mane anka medru ha ti obesre yen se ye ma abaya yi emra na omo ntoto no fom na de ebesi no o ma ya sonte yes okay ya busu asem na akwala no nso esuku krom ne omu ye die mu na ye hwehwe na o kan ye no ye ma rai koye okoye no ofre ne ba no enti anche na mehu se ne ba no nso a miss call ye phone so nti me try say me friend because say bia na ma me na di hu nkomo awie no me friend but enko nim de na wa ye no nti e rai friend say wa friend no ene na di nkomo na nkomodie no mu no de all kan say adenti no de na ba ese onkra na woto no ne ma me no ne nsaka okay enti de enti no de na ba no so ni se no be obehwe nkwala no nti no se ene no ano no onhwe nkwala no ti do pe bia onye waja na wade FM na me dia ko FM na dia ko me FM fo no na wo mu emre nkwala ni ska nko school abosumi nsia o ma ne meska no sa na ofre wo ka kire o frɛ FM fo no no mo ma nkwala ni ska nko school na wa musa nsa FM fo na me ne wo mo wo ya da wa musa ne sa data ba to so se wosi nana ma ye hu se wo hyera se ye call na na onfa okay so it means so ma me afre na watimi afre na ne oba na di nkomo ya wati en kra no ana me ye se ma me frɛ ma me no na nkomo a wone ne ba ne di ye no ye hunu de akwa kusi abaya no so abafie ni akwa akuduru ma me no so ne phone ne nkobiem ne phone ne dum iti mi bisa ere ise ma me na frɛ na na no ye se ane ni nua boy no ama wo hu se boy na frɛ na line no so se ni o frɛ na enti ni nua na frɛ ni se boy ni se o pese ni di nkomo o frɛ na warija ye na sem na one ne ka o hwan na e ka warija ye asem yi kwakui abaya o frɛ o ka de yen o wa ha di mamusa no me ba cho mem no o frɛ me a ase ntokwa nim na ya na osesesa ne mazesa ne manti no me de ana me mfa nasem eno ana me hu ni se bi a o kan di agoro entirasi bi na wonua boy no se eba no sister kwan du na wo fro wusu ana am sim do wusu me frɛ na ne nsam a o keka nyina anya ntime mfrɛ no eno o se o me frɛ adwuma ba bia me so me data me hu so wa frɛ me o enti wa mame audio wa ye voice message amame enti bi wo hia na me si enti anopa na no de ho line foforo frɛ me na me peke no ye no say o sendi skaka krama ye enti mi nso me data na me si yo na me ko to data gu phone so
ti me so ya na oye na osi wo ble 20 million next month obepe bi abeka na am say 6 months munina nkura ne ka kura wo school mu no kura 20 million no kura e bulo yo na am so de mate 20 million nso ode ba fe me fle no na eno so a won fa bi o so show bona wa fra me so she da say bi sa me so na me kwa FM ndi enti na me kwa ho na me se me kwa ho se wa wale e kwa na ode me nam to me ntimi bi nti o me sum me na won hwe ne me nu nti na me kwa ho to ya na o se nu nti na akwa ho na me se ya na o kate no efiri okra da me frɛ na on fa bi enti jataba de woma me ne matiefo ate ase ne se ye ka sai de wanyane na nkasa opo messages a o leave ye ni nyina no one ne maame kasa ye no e no okofre again ni kodi sa nkomoyi enokre maame no watumi afre na busa de se asemo a wo de to nanim no e ho reply to say ya na eno na ye try say ka ye ne maame no ebedi nkomo na ye hunu say de de maano no akosi say ono so na ne phone no bisi sabre enko tina de e wo hono no ese ye nani da ho say ye de ono ye nkasa because wo frɛ ne pɛ oba be frɛ wrei ba ye de ono mpeke ko eno obe frɛ wrei nso a aware gyaye nese wonye na adwen say nkwada na nkasa no obɛhwe mo tie se wo mra na ne anamo asisi tu family mu no ye de afrɛ okay medase o tiwi ase a ho uni o mayimu a ho menye wadwe se o sesesi ade mi ni Ghana nti de me pebia nam de beye ni pasmas we se tuntuma amfa wa ma kokko de obeba ewi ase no se tuntum wa amfa wa ma kokko de obeba bra wo ye ade a enye editia wobi se wo ye bibi etia obi ne ebi a wanya kwan atitim afri Ghana ana wo wo ho entu se ade me ba bi a me we die bema misi tuntuma amfa wa ma kokko de obeba ni mienu no de beye bia ba ko de obeba na se ba ko de oba wa hwe ye ya asemone I'm telling you emema sebe eto de bia ya momye nsua ne omabi we emabi so de ye mema bi o wa wo ye obibi no emfa ho so ye bema na wo ye oba mese tuntuma amfa wa ma kokko de obeba tuntum wa amfa wa ma kokko de obeba ena ni mienu no entom fomo da de bebi aba ko de obeba sani wiasete tuti wiase a ya amuani na ho kia kan ya sumdwe ni epe enti bema ya ye voice note di amao watumi akofre gay sebe wakeka nsemfo ani nse hunu na de akyenze ko FM no na wo kra krachi a wo ye frao sa asam akwaku su a wo ba reni sebe wo wani mu you don't have shame wani mu sa wo ka kire wo yire a wo na wo mamu miensa se ne ko FM no na FM ni mauska wo FM na ne ga ne wo nsamfo sa wo wanum FM na ne ga yi wo ye wo di oba wo miensa na sebe abosumi nsia nie wo fi ga no na sebe wo ne nam sa kwa we so ye ba mu bi se ye ba beboa ma asumdua ba wo se kansemfo ase entu de ga we na wo de opese oja no wo behwem da brege bi a wahia no social media na agigi ni sika di wo behwem Facebook fo TikTok fo bi enom ne ade na agigi ni sika di enti so obi gi sika di na wo yere na o ma wo mfi wo no mo enye no me ma wo wani mu se wo ka se onko FM fo no bema maka kire wo mesi awurai ene nkwada ni yedie na hia se wa nya saade na kokwa amfa wa ma tuntum de obeba ada de nkwase asem na afi de ekoso sa no ada ye koka mo se me nka wo ka sempa de akire ni pada sani no ne ni pada sani esi na dwene mu pose ene me kan samfu mom na de akire na wo ba no wo de se wuntumi hwe na sa kwafun we ne ensamfun we na esoka abaya tomrom yaji obi ade ye ne ye na nka boga yire wo barem boga yire be hwede wo yire wo ware no se na na ga ne ti anka abefa no wo de wo ji obi de no ase no na nka wo de ode ye ga we eye wo nua ba na obi de sa de ne ye na wo nka be ye ode nka wo mfre nka kan kwase asem mfa jire ni pa krodo
na watena bare na kanzem fo de akere se ko FM fo do no FM fo na ne ge ne wo ye FM fo na hwenkura no wo de tena ho kanzem fo na abehu ada na mema bi sabe bi ni adwene a nsem fo nko aka na wo monum sa no tena ho hwe ade na abehu tena ho hwe ade na abehu ade Dr. Basey Nana Krobea akwa bebru yeah na wo hote say me wura nyame na dum na de akoma no was oh na dey eto de bi ade mema bi de ye ma bi na etan ge we pa fa ni photo no boy ne ware fa photo nto so na Dr. Basey hwe ge we yi ware boy yi pa sebe aba ya kama tomrom ya wo si ho hwe ge ni o hwe ge ni fa ba ko na no ne boy ne kura gina ho na wonye make anya we ba ko no wonye makeup no fa no kura to so hwe ge ni o we wonye makeup kura ni o hwe ge na hwe ne de wote ho awaye ge ne waro no wo 18 years yo ene ge yo tiwe me ka kire so wo 29 years abaji ade obe bro so obe ka se bia wo be se 40 something years kura na ye ji obi ba ye ne tantantan se ana Krobea de wo mu ni se oba no na yede niam bia dada we nyamso mu se why wedding ti wo nya aware ne se na se wu a wo de aware ne ko heaven o edi oba na so tu no fo wo hu de ba nyame be ye den oba fa kwazo bibi obeto bia nyame be hira na onya bia no ba no me no ebe ko be man so na wiye yi fa ye wuram e wo basa eba capsules no ene ointment no na wiye yi ye gidie no emunton e wo adure ho papa Nana Krobea me dase ne dedi ka me chia Otec 1029 nyina chia santiman so basa capsules oso masumdua be fie basa ointment oso be ye ni nyina ma sure na ye ne mu bedi nkomo afa basa capsules no yesram se aduro no aye no pamcho ma ni bebrebe freme obu awon frɛ na ne kasa fa aduro no a esi o minua manum ne minua mema wanya yare ebi ho oba ansa na hu se pampan free wasemra no da bia me ka ne wanya 3 years ansa na nsuo nguo no na sa white no ana ode po na wo so emfie miensa enti se kasa koto aduro no na bia obanum aduro no 1 month na 2 months a ma emane hawo na de ya me ya ne se obi ho a ye de na to aduro so hospital aduro onum aduro ni da bia ne nkwa na nyina wo se ende en ha no na bibidu akasa onum no 2 months a wo se okidin be se ala Krobea me pesa mo kire me ade bi mu e ka organic a ene de aduro bi amfremu me maduro no ye ko ewuram ni yakofa dua bena ni dua hini ni yayam broni ade a ewom ni sa rubber to pa rubber no aye di gumu no eno ni broni ade ewum edida bia obi akra frame me se no atu aduro ni bi fa go nsam na fa katra makawe eye dua kan ene na ye organic organic na ensekidin enti obi wa woto a wose yeso numa bibidu a okidin be se aduro no ya de akotek eti nimdia fo na gutek no suku pon kese ete se tek ya de akom wo ma ye hwehwemu wo ma che se aduro no num mienu anopa num mienu anwumre abeda se okidin FDA for de akomfidiem emre bi na wo ka se the whole world Ghana ye pe wo mu a FDA for mo ye ya to so 5 na se Africa nyina wo ma ba se wo ma nya nuro ba bi a ye bibidu a ye correct pa no a wo mo pese ye nuro bi a wo mo de ko the whole world ni to Africa no ye no Ghana no mbe sa no ewa etimi sremo eduro no mamu nsro de amamani abra me kasa say last 2 weeks oba bi ba me ho o mo ayongo fo mienu na o mo cost to baba kon se o mo koy exams menstruation problem ti o antima ntro exams ni bi e won subject back enti o mo ko hia na obi kire na duro no ti o mo numa duro no ba ko na oba ho no on de onwe ba ko na wo mienu o mo numa duro no say first one o hweso numa duro no ba ko kan obi ka kire so o numa bibidu na kidney be say de wajai and what na ho be 6 years ni still menstruation problem no enkoy and one no painkiller asenya osa wow to koshi o mu wies ko koshi anadan fo na nsa anadan fo na wo mienu no say na da we no so do na ya na me da me numa do no baba nche se ya no 3 months me no be 6 months na me jaye e free o kon me nya na me de anyama wo mienu wow what's me da obi ka che me se me numa do a me ko hospital what's me numa bi do am kidi be se ntini ma no afi no waba wa base ope base ni bia ye dey anom o che me bia o tie na me ka se ko area o no bi ho first pa no de na me nye no powder
na odi agu kokom no wadi obi wase menya kokko ne 10 ne be ye no tupa ye no afa ni nani abre sa complain na eba mo pa obi was syphilis last was na me ka was 204 and ye ka chen so was syphilis ya de na do say 21 years wow na said no madro 2 months ya on was wa no peleta no ntimi na etimi sremo me nua ba sa o menstruation problem ana wo gono wo so a hwe so na no basa nansia dansia bi oba ba ko frame ka je so one de na sekwai na ojonso anane ba ni mu ye ne ya dindindinde pa aw se ne ba ni mu ye ne ya te so ntimi nya wo hwe ento ya no so obi adi basa wa dansia che no frame number me bu se buza na so onkoto aduro no na obenum aduro na kwa chiri kakra wo ya na mse me de ya na me pese ohun aduro no gidi o mti totu o totu na ben for 15 days na to nku ni bi na odum aduro so anfa nku na price 3 days o frame no se doctor me num aduro ni 10 days me jonso a e de se kokko ni ehwe free mase enyo me saneba no aso o se first no na o call hospital e was so ni infection ba na de na sie no na se kwa ne de AC and just say no o se o fragment sa koto another 4 esa o sa koto another 4 o se na nsan no me sa cancer o so me advert yi o se me koi ekoye bi me koi esi problem bi ani ho o se sia metimi de me nsa afura mase na me se na de se ragro no kunu da o se ni kunu ni a na ono so wonim se yare no oni atinka yem hihye o se doctor se me dane bodu mi onu am te me hunji mi yi na so me kanioma asesia oba ekwa odi mu adanse dede etimi sramo abibidro ense kidin dia dia ko test aye bibia na ya kire o se de osudum no enti se won koto adro na munyi ehun ne dai enfri mu na munum adro no aye basa ointment no ya o mema bi ho a o ha wo so ni sisi ya ne ya dendenden wo sisi ya o ya no afrem no obusa se basa na mema adro obi a wo yare ebe de ube mana de aye adwuma basa etu yare ase basa kasos no etu yare ase oba wo menstruation problem etu ase oba wo white gono etu ase anu na first na eye ona yekese na friend babaso ni no be mana ma obe mana twikom obe mana so ma do so do na do se kra wu no ese akodi oba ni ayo mesraw enye aphrodisia enye dro na oto ya na onuma na no oba koda no mesraw onuma dro na nsiesie o ojo so na me yo betima jonso usisi na ya dindin de be free so na nse oba ba ko frame o so doctor wodro na me ya na menya faso mi ensa ne woso ana mbusa na de o se koku okotorete emoja wo o menstruating so emaye ana ono class our white edwan de o se adia no onim se o se koku dro no de ma onya gidie to basa ne se o se koku dro na oto no ba bia o ya adwuma bebrebe ono maje eka no ba we so de onuma enka enti wo hweso no maduro no so onuma duro no on de koku no o se no se menstruation de ni aduro onum ya na fe moja na okotorte na eswati na sote afa eboso me so ya ochima wante hwe na de dia droni afa white no so a ekọ wow afa ofre me no se koko no moja na ba ofa kotorte esesem nam so ne de onum aduro no ebekọ ofre me no se papa omra ne na obo no oria no se ofre me se basa o papa pa me basa na ma frɛ basa so wa ma sumdua befie etimi sremo emra me ka se me de number ne betudwa so me sori a no afrɛ sia no ene tu brukusu nia nia na me tra ka sa memre na so number ne 0244 26 7725 edi basa ka so wa ma sumdua befie and abi ka se obi anu watemenka o sorry me sorry abetima frem won cheche mu abetimi da ba se anu bedi enkoma fa ointment no kakra ointment ni de basa ointment o se ebe ni nyina de amao na si announce me ba na me ka se oba bi anu awonta for mienu na me ka se no ne banya 11 months no obobo no si an manta for no frem se 10 months enkola na nanti 10 months enkola na nanti ana oba bi nso anwa kwanta o se na Krobea me na wase o se nya wo a kada ware agu ne kuna wo nan na ne baba ba ko pe na ni kru ne pa okola na semwa ye ene nsuhwegu akola na so o se nsuhwegu akola na so na se odi amrika kwete basa ne bi eba no de tetaro so to ade tetaro so na se de bombombonya ni nyina akofom okunu nsu ni obo onu kura mane na o se me ba oba akokọ wo besa ne na ho ene edi ayo enti oba na ade na keka taro so ma anye kotwa
o wanwa kwanta ya wase na Krobea oda ase no na ware ade agina edi mesro basa ointment obi apampa wo ho obi a wo ba kitwa mesro wo akora to nga fasra no enu na oba bi ba ko frem abu akwa onde oso obeto na do ni bi o se asore dem o we na akora no 3 weeks and o se ensa agu nto frem na ka say oh there be I say fabisha o bag na wo afasra kola also o this kola na say and 3 weeks no ensa ne ko wato adro no bi di amane ne sister wo London o say ne ba ne sister no ensa bi agu no o mayiya enko o me to nu ahodo afria no say adro be ba friend basa o de ko man ne say ne sister ne ga say on pa bi nyede emra no ho edi basa ointment enema ye doso eyi pampan free ni paso sure eyi na mo ya o free ni paso obi o ho atitu e man na mo ya pedicure no obu abekọ ebe re onanti na dindindin ebo na omudi twu no meso pe basa ointment fast sa onanti no be to wow obu a osore na nanti timi fa budget okwa de dinachi basa ointment yi sa nyina free ho obi a o champa bo emu bon mesra mo na dro na ya kase obi a no otie me no opa ba bi obenya bi ato me pa cho o pe bi atu akofred mense eba ke obenya bi okọ rock eba ke obenya bi Mr. Eba obenya bi Dani Eba obenya bi o asafo nso akodufie obenya bi dufie eba asafo obenya bi ana baabi bebrebe obenya bi atu okoduro baabi na wanya bi awo de frɛ number nam ditu twa obenya bi na wo pere ma ko nso ato abu akwa okɔ abu akwa o seso dostos o heba sto obi a obenya bi ato o tafo ko top amazing matters for no obenya bi pankro no obenya bo matters so da ho okɔ baabi ti sɛ atasuma so a atakora mani ampo obenya bi okọ ka yeti anso look from obenya bi ato ebo ase cosmetic eba ebo ase obeko smart eba obenya bi bekwai kofojo eba ani ba bi ayeto na drobi a ode okọ abusa obenya drobi ato basa capsules oso masumjia befie basa ointment oso be ni nyina mawo mesramo obi onso ade ma me da o masi bebrebe ni se obi o na ontie Otec eti obi o frame ya obi ene ka basa ho asem yede e kire me what obi o frost obi ka basa ho asem kire me yeah e si am on kola bi o mo di aduro ni bi kotrek na dance e free sehwima mu ba no wow adanse papa mi bi de so wato aduro ni bi oto konkum yenu na wo mu free on ze ode consulting asi se obi ensangu obi a no aba obi kwa from ba na abo bi ka no aba eti se aduro ni de o pe bi emre bi no offensive wow man before us any people from one me ntokwa wow say yem fa do ne de ento am eti se oti kuma se na wutie Otec mesra odi a ho dance kire wunua na di ho dance kire nipa ne bebrebe na ba bibia obekọ bia no ubusa na aduro ni bi no amesra mo me ba me ka kire mu se obi di aduro foforo bi nam krom a ono de edini basa di animu ansa na odidini bi ato aso na number na advert ama so obi bo basa no aduro bi atia so a na no ye ka ho asem David ana basa nku no enhyehye David basa nku no se enhyehye aduro ye di sa akwara ye di tra kroso ye di ye nema bebre oba di siesie no etimi srew o pedro ni bi ato na sa o call the number no 0244 2677 25 eni so a aduro me say dey ento but number ni bi o mame na afi yetie for mfra wa number ni 0244 26 77 25 0244 26 77 25 afi mo mfra doctor Jankopon sharpa me pam cho basa na asore no mesre basa asore frenu sese ya na de hawo de kire so de wonti ase bibi biara wo pese ohuru no papa no wonkyire mu mfama wate papa no ninu no eye pa me de ontebent ndia me ka kire mu se ya abata nku obata ne awutie mie ma basa heba ontebent ni bi meo fasrasra wo ba no o na bebo akwada no be me obai basa heba capsules no nunumbio na asumdwe no ebebe fie ho papa na sorry frɛ papa no sese ya na one ne nkasa mesra mu Volta Drill Limited de ye yetusuo me ba chaw yetumi bɔ asase no mu dwabuo mu kɔ asase na yase etwe nsu kroje de mani padase ni enti wutie mi se yensuo na wo pa tu ewo fie ho ewo wadwuma mu ho
won potamu bia wo na nsu adwuma na wo yo de ede no ne ntuma wo a eya afre Volta Drill Limited for omu nenim nsu tu yeah wa man kwanchefo ni bia betu na problem abamu afre yen ne ensiesie mfama wo ahodo da aban ne main office ne wo sunyan tachima ne doma nyina wo nkrabata ye number ne ye 0244 29 95 20 and 0266 43 2210 unya fresa ahoma we ya no bekasa na ahomka hit patch no ye se 2025 and beyond ye mpese ye beti ya obiu oba bi ya wo ya nsuo toto ahotutuo fo do mo bre mo nsabuo mu ya se dwimo kopa ahomka hit patch ni bi enu ye de yiya ofri ni paduam enti ba bi ya o ya no te fatare ho o de tare ho a ubo se heat ne bo u de feel heat no u feel heat no na yi yaw ni nyina afiri ho o be wai no na yaw a wo tie wo ni padua ni ba bi a wo te ni bia no ne ko ye frɛ no ahomka heat patch o ba Jenai pharmacy o patasi e bi ho Afadio pharmacy o bantame bi ho Coastal pharmacy o adum pampa so bi ho Freddy Mens ne Lancer pharmacy o kewu ubenya bi Endon pharmacy o edwoso PFA waterfo se wa heba wasante mampon bibi ni afre yen wo 0248 50 9003 and 0536 64 5334 the fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos mesra mo sa nomi ensa we ye wo bia nsuo enomi ensa we ye wo bia topaye enomi ensa we ba bia ye to nuo Ghana ha bia no komu abenya bi the fearsome 3 hepa plus pavi plasmos eduro na eduro wotna homa stroke de auto form we ye wow said the water form anu no maduro we bi diabetes moja broso hypertension typhoid and malaria atenka ateko infections how omre wi a wanya no wo enam ana waye mre wo mpam nyina no winya the fearsome 3 hepa plus pavi plus was no bia ebema we immune system na gina brane na yi sa problem ni nyina afiri ho ye wo bia nsuo ye wo bia topaye ba bia to no bia benya bi Dr. Ben e wo 0542 77 8572 and 0591367898 we are making for simple plus ne phone accessories no ono ne de no na ye eno na making for amount and we simple plus phone accessories so wo pe phone accessories a eye papa brand no eye simple plus de no so wo pe charger ope power bank ope battery hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth and a headset de ya papa de simple plus ni gu hono eni anom simple plus ono a da krukra kokofaba na ne nioma a woyo de ba Ghana ha no very quality ene boarding so da form so ope phone cover ope protector wo de tare phone so a empire ope iPad and a phone accessory bia mesre choose simple plus memeti hey I have chosen simple plus what about you to choose chrese eye de papa ubetumi abetu simple plus ni o ma bi akoton ubetumi atone nkronko e de adwuma obekuma se ade hemanya ne Dr. Caesar so ye ndi animhwe kejetia ye ni Dubai G2 e di animhwe ye number ye 0244 590374 and 0241 709636 and now we a happy birthday to you Mr. Michael Bannerman Hyde Maryland United States of America mu na wo Owura Bannerman ene wanya afeko e de aka onfie ho na wo fa sigitaba se ne ye wawodai osire nyankopon ni nhira na ho bambo ene ni yinkyere se nkan Mrs. Ellen Ewua Mankwa dodo na anim se efre wata maame ebu akwa na awo ene wanya afeko aka onfie ho ata maame na wukunu Owura Lewis Mankwa ene nkwada ni nyina na abusua ne se ne ye wawodai nyankopon nhira onto nkwanam na wontutu anamo emfensi bia eye afei Mrs. Linda Frimpong ene wanya afeko aka onfie ho ukuru ya Frimpong kadila osi ene oma se ne ye wawodai osire nhira ede to wonfi fofora wanya iso ene nkwahusan se nkan happy birthday to you na ene wie mewra ho ne se Africans ye mo bo hwesa Cameroon fo ena
a 92-year-old person. Omako you know Pobia, Omako you know as president. Ada be before ada ye jedi ai wo wiase. Papa kura wana ma okura poma se sro kukura sa chenaka ho. Declare for Ade re-elected for an 8th term. Ade. What is wrong with us? Be before. Aya kame. Nana abaye yasemi nana me da se pa ma yenche atifo mo ma gibra mutie nyina na metu nyina mani kura teta ma abaya no sebi impreduasa no kreka edi pa na so ka eye pa wonu se nana ahochere de ka den ba ahochere ene de ka den ba de abrantie yiye nyina pa che se memetu ma adwunu mi de kire me se ni na woni bi na so obenya kasa de ene abaye ya kasa no oni bi se enkane na ukọ ene ka kuma bi a unya ya wode be ba ma oni abaye kasa wo ho se ebia medofo mesrew akontum na mewo akontum anye nti mesrew kakra ya mede abai faso bia bi so na ye bibi fa boa me na brepa mu no no matoto yi a ma ya bibi dia ba na so wo de wo nkasa bi o ofrewa wo mfa ena wo frena na wodidi atem se yema FM fonu mbom ena ema o yire ni sika na sebi producer o to pano na me nu na otugu o si abaya ya o line no na me na o line me se kona FM fo no enye den emos oni mara hu se me wo yesi wa bie bank account wo Ghana ha ya wo discuss suma ba ye man ena won so de koto ena wo de koto won fa nya adwuma na ade koto obie ya ansa no wo ko obie ya nti sika kese pa ben se na odi ma odi kotwa odi twatwa odi kotum na ese otumi bra wo sen se fa kotum Hasan ye twatwa 100 million akwati mod ana won so de 100 million kotum adeti odonti anana usuro no se ni kuna soma no ni kuna soma wan akwati mod so enkura miense guso na akwati mod windomi awo ye no eno na utimi tese ma no nsia bo ansa na odi indomi na obi de 100 million brel se jefa koto account na ada odi ya bottle so ana na fe de be bi akwati mod papa na me ne ba so na di nsam na wodi nsam hunu nipa yi won hwew wodi 100 million ba se fa koto account na wo de chem me ba twa de bi wo de ba se no ma wo se wo chire me komona no ashada de ska babu sumi we no asade ababu sumi etoaso ti sa abu sumi na etoaso no was faculty mami ntina me so ma adwen me se fasi me di sino me se mi ni be man se ma metie on san ye record the function ni ba se de wo kan ye nyintum nye FM fo na nyim ene abaye wo we enye FM fo na ne abaye wo kra me ansa no nti obi pe bia wo meka na abaye no ho kire no hwenifo nyini yi a da so ene nei abaye ti ma me na ne ba nia ena ono obi ebe fa na oya abaya we saka na mama ne beka aden sabi na abaya we ye kampa nka wo be ma onya wo so ba ni nka nya wo se wonam nie enso abasa na se menma ma ye adua ni ntia obade agra abasa asemo awukuru no ye friends e mpo a chode kwakusu kwakusu Samuel ye na brofusu baby a wo bia no ye otie nka nkire no se otie nso a ontie se openshira a onti nani hwe ne ma mema bebre na masase so aniema nkoyi omodwen ho omontie ase na emom ya na firi na nso omu nhunu da bia me ka ase me gidie no se obewo ma na ebi wo ho na wonhwe wo mo eye no me ma wa obi a ma odua obi a nka hwe eye no me ma wo enshira ne ma efise nyankopon de oba se be wo ma ne hwe wo mo o mo chop money wo de be brew sa ne nyankopon ye no enti wo gina wo mfa nkoma wo mo ono so hu na wo mfa mere obi o e na wo de ama wo mo ne nyankopon so de wo hu no me ya nyina enti se utie ya na so opese wa bra bokọ animu a sesa wadwene na hwe nkwada no bio se obi so utie a onka nkire no pani bi wo fi a onka sa nkire no se de oye no emoa no na me awura ya futu anu ma ne se wote ho wotete uwu wosi besume de ode man kwala to aduane adi kura so mame o ma de besum no de na ade ye ka che ne se meja wo hwe wo ma no wo se wani abre de se wo nsum wo be kwa na wo nko obi se wo be wo am wati kwa akọhwe wo ya munsume no
mane hu se wo so wo de wo ho ane me se me nware wo bie ko na hwe wo ma that's all munsum no ni timi ene de me nsum ne se me nsum de amenya na wo si ho na wo tete na wo dwen ho enso bi kura wo si ni pi se me nware bie o hwe wo ma na ma no no mo ka ho asem a na wo ka e ma na wo so han ba bi e dan man kwada ni tiram kwada ni kwa ju ntimi ntena wo na be hwe wo na ye betena ni fie wo na tie dia me ka na nya dan ha so me kire aka asem asi asem so omo te ho a wo mo say sumi unsumi a me so me nko no te wana atete wa branka wo ja yankasa be ma no ho adwenwen no afiri wutirim na afi wa adwenwen ni bi so ate o they say wuti wei wo dwen be ma no ho e na wo dwen wo ma ho enti ama adwenwen na ye bebre ba se wasi ni pisa akwasi afiri na akroyima tena oba bi ma so me tena mba bi a saa ne ho adwenwen na afiri ho afi wo dwen kwan ya befa so abehwe wo ma ho enti sumsum ne de wo no pesa wo kwa na waka wano atum na wo ko afi na emra ne na di efa nkwada no ho ba bi o mbetena ene o mo ba yi saa ba bi a moti wo sisi